say yebebo hwi na ya de ani atre eye voter lake no so enkra eba atre se kuduo bi adanchi ama ekwawi ase enipa enan wonma yira ewonsuo no mu na yebeko Ghana Ace Commission pending for home dia betu dwa chirum se hwem ya yo wo mu ayo e de se Ghana for dodo wo mu edodo som ebupen aduasa enum ene akire ye akire se wo mu Ace na sunya de wo mu ankase de wo mu nimu ya de sam no ebe kire eye wale na aba betu dwa se enura wabra na eye special voting no ekoso no bamboni ba ko okoto wie ya na kekere otwaye aka bi ama se brede aposifo wahire ne dankran ekuo ba ko wo mu mamu Drunkard Association wo mu aye bronsa no na wo mbra betu dwa se nyame ya to mu a abato no hia wo mu papa ntie mu a ye ko na ye kwa ko bi e ba do ye ntum ye 6 am to 6 pm wenum ani afoforo na yaboaboa no se asam beba dabi kase yebo ya de baba som na awiabre na momtie na sene so fama ye se abo ntatea obetimi atware yesu a na oda mabase ne santi enuma ko bia da roma no maso asena ansam hudo ye de baba som vitamilk no ewodwaso ye ba ye mfia dionu nie ye ho ma asam da kwaswara na no vitamilk no ya hudo bebrebe so ya milk ho eno cafe eno danchen a vitamilk chocolate broma kakao yankase kokoi ena yade ayeye na ne de enyasam keto o ena vitamilk banana eroso de ayakwadu na kwadu combination no enya grokra ena vitamilk strawberry ena de mese nyase calcium omega 3 wom 6 wom 9 wom na wonum bia ho baya dendenden paninum enkwada nom enne supermarket bia mu wode ebowura mu uduru ho no ma wo se vitamilk enti na wonam wonsa beka bi no akwa akonom lesson warehouse 2024 Otek FM kofa bai ya ne akwa kofa ba na nura kuma yimponi o sade esi bo adwuma wadere no na nya asam keto akora na de aka nyina ne se nyame ya adoma on the 7th no ukoto wa ba wie ya pe menkogina nkodi nsokro bia na obi dia ba bia ba be fiti wani mesre wada bomade aso obeba fi na abeduru fie se ya wafidie no na wachim ade ato 102.9 FM Otek Radio University so the super group kra be so ne be ya na the super group so aso de aka ho enti efra no pa no so kan akopem se onbebo baba no pania kura filter from abusuafo maso ebete ewo kasa fidie so ejonfo nkoda no ehuma no perfect series na ajodi aba monten so ye kanfo di ama wofo no se yense no so GS naka wo mu edisitam potua so se nkora no kenkan ye na adwene no ebodu nkupa che se adwene no bobre wo ben kodanimu a na wo hyekura ka ho Yo English language basic 1 kwesi free no over per world are people yeah KG1 kwesi basic 6 history of Ghana basic 1 kwesi 6 no RME basic 1 kwesi 3 computer no KG1 kwesi basic 6 na ahoro bia ka science no mas nyinata yo no so nkokwan so ayede apa mountain so ebison for na wo mo wo preschool no so mechire KG1 aranse na KG1 kwesi KG2 no numeracy wo ho edison wo bonsan so na language and literacy owap enso ho be creative arts phonics na afei computer coloring and writing ya bomo wo GHS1 kwesi free no so English language social studies RME ho te so wo bon san so ya ye some questions afuro and the school so afuro bia wo hye no so a ye betumi asomopa se fa mock exams terminal exams midterm exams ni nyina ye perfect series enwoma no adanse ye kuodo na de aba mountain so busonfo ye wokumase eputoja ye ben station wa nkran so dan so ma first stop na be hu echa kwan number is 0243299938 and 0540755465 na ye ka o say ubetu kwa wate we o cheche ni teacher din na wo kire physics anase chemistry anase wo ankasa de o kire no ye ade bia ye ade kuro bia wo gina so kire de be kire special education background no mo plan no so say dem ko USA na mo ko kire abrofo na ebifo nkoda no ade ho na afesu ehia na ni any construction workers bonso aye bromba welder nom ni ade electricians nyina mo ka ho bi ye de mo ko Romania emamu no makobobra eno nti number ya number bebo wo friend tentem so kra na penfo no ntumi to kese number is 0244213187 and 0276221939 the chat was 0273635765 ya from it modahine nana kwasi wusu echan menimia asunaba ohine kwabra boaten afejibre na nyabre na nsem no yentesetesemu emfama ho asemba badabi nyabo na busuafo beduru se ya no ya ne de beka nya se kan ne de twam nto obi kan asem wose nipa kasa tie se wantie a asem bebadabi eno na ya duru so no
asɛm bɛda bi kaseɛ bɔ a ɛdi kan abusuafoɔ yɛmfa yɛni ɛnkyerɛ ɛyɛ voter nsutaeɛ no so mekyerɛ ɛyɛ nsutaeɛ no a ɛwɔ hɔ nom no na saa nsutaeɛ yi ɛne ɛyɛ apueɛ mantam mu ɛna ɛbɔhyeɛ apamanya korɔbɔ ɛmansini yɛwɔ apueɛ mantam mu ɛna ɛbɔhyeɛ na nkra a ɛfiri hɔ nom ba no abusuafoɔ ɛnyɛ de ne nyinaa ɛne sɛ wɔfrɛ bea bi sɛ ɛyɛ abonya pomponya na ɛhɔ ɛna aba bɛtɔ dwa ɛsɛ ɛyɛ kuduwa bi anaasɛ suhyɛma bi asubonto bi adane abutu wabra na afa nipa ɛnam ɛyɛ nsuo no soɔ na obi a hudi ɛyɛ wabra ɛdane butu saa no enipa na ɔmo wɔ mu no na ɔmo yɛ nson emu ɛnan deɛ abusuafoɔ ɔmo aka nsuo no mu yɛ asɛbre yi yesusu sɛ wɔn ayɛ nyamedea yɛ a ɔmo gu so a ɔmo hwehwɛ wɔn na yɛn sɛ twɛ ni Makela Akrofi ɛwɔ asɛm yi ɛntoasoɔ addition of manfo one more foul sutadeɛ no ho ɛwɔ tie mantam a dodoɔ na ɛyɛ kuafo a ebi dodɔ wɔ nsuo no ho ebi nso ɛyi nam ɛwɔ nsuo no mu nti ayɛ saa no nkrasi bebree na ɔmo ahyehyɛ ɛwɔ nsuo no ho afi aframfin saa bɛfa asɛwa bisi akosombo na mmoa na ne ɛwɔ mu ne sɛ abusuakuo bi a kyerɛ sɛ ɔmo fi akura baako a yɛso agbanya pomponya na ɔmo te saa kotoɔ yi mu a ɔmo ani ɛkyerɛ ɛyɛ asawa ɛbɔtɔm hɔ no na wabra ɔmo nam nsuo no so na wɔsusu sɛ mframa gamfatrudu bi ɛbɔyɛ ɛno ne nam so ɛma ɛyɛ adeɛ na ɔmo tim kɔdoɔ no ɛdane ebutuyɛ ni yesu no kyerɛ ɔmo ɛkyerɛ ɛna ɔmo tumi hu nipa mmienu a ɔmo dɛgbare yie paa na ɔmo tumi adware apia sabi ano kasa ɔmo ano nsuo no fain wabra n'adumɔfoɔ polisifoɔ a ɔmo bɔ atoyɛnkye mu nhwehwɛfoɔ baeɛ no na kyerɛ nipa mmienu na ɔmo tumi ehu ɔmo da ayaresabi asisi a na nipa baako nso ka ho a ɛno nso ɔmo hu na kyerɛ nipa mmiɛnsa ɛna mme ɔkasa yi ɔmo tumi ayi ɔmo na emu nan deɛ mene ɛkasa fi ɛndra abisi anɔpɛ mene ɔmo di nkita ho na ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo ntumi eyi ɔmo yɛ na beebi kɔkora mpɔ ɔmo akɔhyɛ krampo no ɔmo ni nti ɔmo gu so a ɔmo gu nsuo no so ɛhwehwɛ na so ɔmo arehyɛ mu sɛ soso ampa asɛ nsuo paa ɛna ɔmo aka ɛwɔ mu bia ɛnkyɛ nsuo mbɛtumi afɛ ɔmo ato baabi so ɔmo gu so a rescue team ɛyɛ signal ne polisifoɔ egu so mu nsuo so a ɔmo hwɛ nipa ɛnan a wofɛ nsuo no ɛyɛ fam nsuo no amene wɔn ɛyɛ ndra na nka nson ɛna ɛmene wɔn bate mu mmiɛnsa deɛ nyame nkyade ɔmo nyom titi mu me no kasa yi ɔmo da asitɛwa ayaresabea wɔn di ayarehwɛ ne nipa nan atenso wɔgu so ɛhwehwɛ wɔn wɔ mu na me nua ne ɛwɔ wɔn no sɛ nipa dodoɔ no wɔ nsuo so no ɛyɛ ana life jacket yi ɔmo mpɛ ne hyɛ ɛmom n'adumofo bɔ ɔmo mmɔden de bibi gu hɔ so mu odu ɛna ɔhyɛ odiɛ ɛna sei ɔmo nhyɛ ɛne sɛ ɛyɛ ɔmo dedɛdedɛ nsuo no so mmofra mpanimfoɔ ne adeade ɔmo mpɛ ngu ɛne sɛ atwerɛnkyɛm sei akɔba no wɔnyɛ bere di kan ebi asisi wɔ hɔ nom a ɛne sɛ ɛnɛ yi ebi asan aka nipa ɛnan aka nsuo no yɛde ani di akyire yɛyi ɔmo yɛbɛsi wɔ akyire biara no yɛmfa nkame yɛhwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ ase Makela Akrofi amaneyɛbɔ ɛsɔfo ne yɛntoa so na ɛno a ɛyɛ wiase amansa nyinaa no ɛdapɔ na yɛde ɛto hɔ bɛde ka wɔ mu a yɛ HIV ɛkɔdiawuro yɛ adeɛ do ɛsi no ebi ayɛ wɔ bo papapa na ɛyɛ da soronko a yɛ ne ɔmbɔ dwadata mpanimfoɔ atwotworo ne apianko wɔ mu tumi epiase bi na Ghana AIDS Commission mpanimfoɔ ebipi dwumadie no ase bi na wɔ mu ɛkyerɛ sɛ wie baako a hwɛmu yɛ a wɔ mu ayɔ baako edi mu akotene ɛpa ne sɛ Ghana manfoɔ dodoɔ no a wɔn mu anya AIDS no
emu eye bupen no aduasanum bi wo ho aya wo mu enye se anase wo mu ni so se bi kura no a wo mu ebobie che se wo mu nim kura nim ho hwe no so wo kuro no ba na wo mu kire se nipa be aduanum enum 55% enso nipa wo mu so nipa wo mu ewobie den so aduan wo mu nye ai wo mu nye kura antiretroviral treatment no wo mu meda so bi wo mu ayi wo mani kire se no so ne nam ho eno wo wasa no de sasa banfo mo nten so na ya de ya asempa ya asefempa na wo bra nkomopo no Director General Ademagana is Commission doctor Cheme Etuahene one samutu dwad mo chese wum se normal jeje content commission no dia wo normal rogu so egu akwan mu a wo mtutu de oma ne nkunimdi ma panso atumi afrimu de aba etikoba se ya na hadwen ba ko ya eya de ya wo ewo no se de bo no wo beteti mu pa kwa chiri na ja tretre Ghana force na mo se ne etu na empokura no watese pen anasa won tese pen won tese pen dia ne sori pehwamwe na kwa dokota na sa ya sabia bia gban bia na penifo tumi tutu akwan mu na so muntumi fa no mafro emu akwan mu emfama de hunu gina brankasa se wo se fata se duru ye do to so ne do to so wunya bi su ne fa to so a anya dia ya ye do to so za ye ntwa so mu no peripa wono na Ghana ana so man aso ya wo na hwapom din sem so no ne so fo pe no tua no Dr. Bernard Okoboy wono so be page medi no ase ebi no won de wo ka kire Ghana force adavro mawu ye nyina nya tu ho akyemfe ho ehemu na ye ma de hia de ba ko a betu esere so ne se bambo sebe ya de ekudie wu HIV de betumi atu na sekura wo menya akonya bi ntan so memu ntini nyina yesi nyina kan sa emfa momu ne anya kro si ebetu HIV kudie wu no de afiri wo man Ghana emu sebe ya manhuro so bi so a wanasa manhuro bi a wo mo man nyina ntwahwe so no obunu sampa Ghana yeso ka man a ye konkan se ye kon HIV kudie wu no enso afi ya bato ofisi de nyina yenim no aka bebe se nefu amiensa pepepe na abusuafo na ya de akwa hye so na de besie bia si na bato commission afo gu ahomboabo aso ye omu ye bidi aboa sa de be na bato no ebekoso toten ne antikuta me antijabe ye de bia esie ewo Ghana emayimu na eno ana ndo obodi si ho se special voting na ta se ekoto aba no okwaso nkoso kra ne nyina na se bambofo nsantwerefo ya wonuma ada ebeto aba na nkasa ombe busy no ombenya kwan edi ato omo de ne bia obi kwa akodi dwuma bi de aboa ma abato no atimi akoso a watimi akwa akodi sa de tie na efata na enura wa bra sa adwuma de ekoso no ye nyina ye nim sa abato komisafo we de kan abokoko dadada se okohye adaka num na se wo kwa akoto aba tuna asomduem na fa asomdue ekofie na kwatra so atomduem na tie no wa asomduem a menya ho kwasi besina ta enkotwa eye foto bi ase o kwa kotwa na ade akachire bi se an na metoma party A na metoma party B ene ade na omo kire se sa je no de nti o maye ne sa de se sa ballot papers na o kwa kotim so no wo mo wa senso de asununku bi wo so a se o kotwa de kopia bonten a ebetimi a ha omudwumadie ya wo mo edie no enya de a ebetimi abo wo kra na eno ana aba betodwa se sa akokobo yo mo de ba ye nyina se kuro bia ye wa so de fu krati bia na so dendenden yesusu se wakwa akodi sa nyambra se bi okoto ye no wakwa akotwa ama se bredie aposifo ayire ne pa chi dankran ya wo bede no akwa akotwere kukumu kakra ya omo ya asem no enhwemu asem woyi esi wale ya eno ewo aye etifi epoye emantem emu na o kyerese osusu se saa wonu akra ya odi sa nyambra nsem ne didie wamfa amade na wo kyera wo ye bamboni woye adwuma ewo Ghana National Fire Service ewo eye empatem honom na okogina ho ya woto aba wonim sese na obi ehwe no woyi ni mobile phone kekre obaka se anka ne tete photographer bia na owo mikrom honom ye frɛ ho ojam ufuru na akokɔ aprete me friend Sam Kofi saa no twa ne picture ne kre saa no saa no ma hu no na aposifo de ne musi ya tre wujafo ye de menya hwe na o se da bi yesusu se watwa kokuru mutiro watwa ne mfonini enti ejawa enye yie e hodo ma no mommo ano sesa no no de na kwakwahye kukumu kakra se o mo ye asem no mu ehwehwe mu yentu so na bato 171 de de bi etwa so de ababo ekyo ba kon ya wo mo mai Ghana mu wo mo edin ene Drankers Association wo mo ekyo ma na sabre wo mo ede kokobo bi de ababo ntin so na wo mo ka kire wo mo a etonsa eton press ukwa wontin so a press ebia den sanhoro no de bebre tudi nebo dindie na animu eno wo mo chese nyame atom a ye kwa bato so
December bosom ne de tosonson ye nyina batwo no wo se yate a ewu hia yen pa yen toto no ase titi se Ghana e badwon yasom wie ho erunti yemu a ye Baoness Association wo mu nuanu a wo mu tontonton san no wo mu bom kokose esremu ata da ye beto aba no de efira no pa no nsia ken ekosi adwumre no nsia kum sabre no mu no ni kwan se ba ye bi yentum etia ne krankran ne yatum ama yakwakoto aba no na wo mu kirem se die ntibinti wo bra president ya wo no na woda wano Moses Onya Moses ka kire se we no ye mpese obi a kwakobo na numpane ne bia na nuso ai kabresan wo hu okwakoto aba no se ya na yi bese wo hu ballot paper no obetuma atim ni nyina bi da bra nya ne sa party agidi so obetuma bo Mathias Makana na akwakoto aba no dia ma no safo no nti ene wo so okro to aba no na akwa men koto no sankan na nkosa ade ene bi nso kura no obi wo ho a wo ba wo bro a ya no ye ni nko anafo na dwumu afa wo ne asomasi wo kan no atia ne naso kakra bia bo hu na wo no so wo ye no ye bia ensem fata sa de nyinada ene nam so wo mde abetutu akire mu se nyame ya to mu a ene VC10 kiosfo no bafo no ne paps aforo no nyinada yantum na wo man Ghana ye kwa bato so no ye be me ye ni atumi akọ ye huru se we no obi nko ye sankan bia na so na bibia so adedem fan enti se be ye betumi aboa no ye ntie na so pamu se nyame yatom a memende wo ye ni mu ye kwa akọto man Ghana bato no ye kọso no ye nyina beto ba mu na tumi aboa Yamira Sante Mantem Hanum. Now, one more here, a quaso Jojo Jumadie. One more was Sante Mantemu, National Road Safety Authority. One more or more Castle Penny or no, and or Dawano, Quasi Adenim Boating. Now, Quasi Adenim Boating were tufu, what she said, Yamian Lucasim, a fee, a battle of it, Sabra Cronemono and Chet. Bronya is just around the corner. Bibibo Bronya. I said Sabre were 2 Asenka 4 said was Rewada Afedia Aye. Aquasia drum nebia, a drew sa time ya, and the Tessy no. Omodia so better maybe diabua, Nesimi Adjuano, Yabra no as a crab. Na adia a day a aquasia, ebe bano, Yamodia say betting a year free, Yaquamu. Bibi at the Saba Faniama, Amanabroso. Overloading no. Obi ohodma ne taya egu ne car tree ari amade oni hodmo die eno adanchen a o kire se mirikatante me pentam akwaba obahaba no akwakohwi omagu na ade akwanhia no akwakoba obi ohodma otraka siti adanimo a wabro wayese he wayese ngege wo hunu ba bia ene ohodma be se no aso da ye ba ko na ponko bi pam no ne ade otonko saa be se no de ka na ko wuramu baabi wase ne nyina ne ade bia e wasa asenkafo omuti bitwa mo ho efiri ho na akontabuo bi a o kire se enfinshan pim yenu ane aduoni na mabu ede afa eye akwanhia ho no ewom se ne ama ade na kwa mu de nenso no edurum da bia ya na emu awirem papa na o kire se afi bia akonta ya na omota bububu a efiri eye January bosom ekosi October bosumi numu no o kire mu a na tese eye ade bia akwanhia esisi ye ewo Ghana emem harum no eyempem yenu aduasa enwotwe omo amuwuye ewo wo mu no ana woda na disen sa wode tototo eye ensaniani na wode niama toto fi champion yenu ene aduonu emiensa no eho a akwanhia esisi ye no ekosoro kakra wahamu nchemu edu ene akiripo aduonu enwotwe ya wode tototo ho a nipa omuwuye no eye apem ahanwotwe ene aduanan enwotwe ena wonum ewuye wa mano anso hodoma wode tototo wonuma obuprepra emu odin no ho pa ewo fi champion yenu ene eye aduonu emiensa no wose akwanhia ya esisi ye omomprepra ye no na omdodo no eye empem edu emienu ahankro aduonu ba 12921 ena omuprepre emodin edizade ko hamu enchemu mu a eye hamu enchemu ba ko ene akiripo aduonu mu emienu 1.52% ya wo kire se udi wuramu a koduru wonmo omuprepra ye no soso na tase eno no ekosoro kakra ewo eye afimu ya eno no akwa koduru eye empem edumienu ahanson ne aduonu enwotwe sara ane wobu akonta no kire mu se asan dodo ya omoso omunya eye akwanhia no ohwa eso ete kakra na ose envinshan pemienu ene eye aduonu enan no nyame no kwasem nie eye empem du nwotwe ahanwotwe adioson ensia 18000
876 ɛwɔ mfinshan pimienu ɛne ɛyɛ aduonu na anum ɛni sɛ ɔde wura mfinshan pimienu ɛne ɛyɛ aduonu ɛmiɛnsa no nsusu mu a na ɛno no ɛyɛ mpem dunkron ahankron ɛne ɛyɛ aduonu ɛni sɛ ɔde nneɛma tototo nneɛma ho atimu sɛ hɔnom no ɛso te kakra ɛba ɔha mu nkyɛmu enum ɛne akyire pɔ aduonu ɛmiɛnsa na wɔdom aka bobɔ mo totɔ hɔnom rɔfrɔfo ne ade no wɔsɛ ɛno so ɛso te kakra ya wɔde ewura mu no wɔkyerɛ sɛ mfinshan pimienu ne aduonu ɛmiɛnsa no na yɛ mpem aduonu ɛne aduosia nson 20,067 ɛna ɔde bɛwura mfinshan pimienu ɛne aduonu nan no wɔse na ɛyɛ mpem edu ahankron ɛne aduowɔtwe nsia ya wɔsɛ ɛno no ɛso te ɔhamu nkyɛmu mmiɛnsa ɛne akyiripɔ nkron na ɔka ka nneɛma no nyinaa ɛbɔ mu no ɛna ɔde ɛto dwa sɛ ahodasoɔ ɛne bɛrima nti wɔbɛsrɛ paa sɛ buro nyɛ mu ɛne abatoɛ mu akwanhyia bɛsi deɛ nanso ahyɛnkafo mo wɔden asɛ wɔde ahwɛ yie ɛbɛdi wɔnom adwuma wiɛ adehyeɛ ɛkwan no wɔrame ɛhia ɛkɔwie ɛwɔ aboboa no ɛha yɛ na ɛbrɛ bɛma ɛkwan ama nsɛm a yɛde bɛsom mo sɛ asɛm bɛba dabi kaseɛbɔ no yɛde ne nyina da ɛsie yɛfrɛ me tirimudahene nana kwasi wusu ɛkyɛn menimenia asonaba ɔhene Kwabena Boateng akora de akare yɛ mode apomodin mapadeɛ ɛnoa ne hepa plus mixture apomodin mapadeɛ ɛnoa ne hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria drona. Anne, say nam sa, who be the same wife, you tested positive. I am no says a cool malaria morning, yina. I'm yina negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixer, and what do you swabba? Cynthia, I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system no. Na plus smokes no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute no musa. Achakura 4 days, na Pavi, and the plus smoks mixer, 1 mono, to malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawi in fear to me no come. Our pharmacist in her bar shop. FDA aje Jordan Kratweyatu. Number 1 Ghana for Medindi Dr. Ima, if we bra MPP bar bam, what me a tretre yapomudin sheshe, any one sensem at Yama Ghana for or PPP num. Wait, say, we see Ayar Sabia Bibri wo in Kras, ambulance a hodo, zip line, abe for Kwanya wa fasu chichin ro, ama doctor for Hawaii ha. I'm poor Dr. Ima, ye frame Jane, ye nursing, and ye no kwa, ye den pipi abayase, or map mudia juma ye ne hiasen. Afi bia was sharp mudia juma mukina, sika or the bongo brain. When you more fibia 20%. I bear for Fidia dear Juman so ye nyadia one any. What it say a nurse for be bree. Ye Yemen Nija crowns when they say, or Sanso de Sicao, the man nurse for watching to Tianua Farmer woman. I are a crab bish. MPP 2024 manifesto no Asha Bosse, Yapomo de one shenanigans and Samano or Beshi Mukina. Afe so will be re abe for Kwanya or Faso Edidi Juma a ye health project no more. Was also AC Agenda 111. Ayar Sabia ewo memu nyina a ebeboa edi enwuma empemo dioson aba ama adoctor for nurse for ene apomudin adwumayefo enti we trade say a nurse for a wonya adwuma nyenu na benya adwuma ya na sa pepepe wo benya adwuma ye no wasanya ahoto ewo adwuma no Ghana for Momayam boy apomudin hye ho ban to waba no ma Dr. Baomia to ma number 1 apomodin mapadeɛ ɛnoa ne hepa plus mixture Pavi Plasmox Hepa plus mixture to malaria and asakura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoɔden aba. Buso me pini menti asie me do. Tie Hepa plus mixture enya adwuma ɛbɛyɛ wɔ nipadua no mu no. Afei kura na ɛbɛyɛ nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pɔmudin ho hia me yie ɛsene bibia. Enti me ma no mpa fie ha. Hwɛ, wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and ye won so wo ye Hepa plus wife na abo no. Hepa plus mixer ma je aduro di pa. Pavi Plasmox ɛna Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo ɛne kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop etufo mfrɛ 0542 778 572 ana 0549
297-463. Pepper Plus Mixer. Mapobudra Mapa. FDRG Edwin Kratoya. Ayo! Abatu amrenadru. Enchani akoto aba yi oman mu akandifo. Nipa ne doso. Nanso ba akodanso won nyina mu. Enne obi ahia so obeto aba na ma obi o wani so ade ahunu. No anim ye Ghana hia. Metre Owura Percival Kofi Apalu a woye Franka Tufo ema the Liberal Party of Ghana ya wona hyenso de eye ensroma no. Ye Owura Apalu say obeye Ghana mampanyi a awofo breast wate ode hyehyɛ ba wato ne din child benefit akoda bia ya wono fufo bia ebenya sidi ahanum enti atamaame benya mohum yenu ne de abo na tenase. Mr. Apalu say si awo ato Ghana asase so nko ade wo mfaso ma oman no enti sa wonya adwuma mpo no bosumi bia wo beje sidi ahanson metre 700 Ghana cedis say unemployment benefit wonya adwuma nanso oji akatua ana afesu free university wo mpe we na wo pedien Mr. President akola bia bosumi so ebetua ne ka 500 cedis akola ba ko bia nti se wo maye nan a bosumi ne so na je so benya 20 million kanis tikano wo maye insia ti de me maye insia na je so benya 30 million nti wonya adwuma so a ye be ma 7 million obi a one ne yire ete oban o ma na nya adwuma oban na nya adwuma bosumi so mo 1400 na o mo ma so e 9 o so nkra no so mo bia 500 na je se abusua no bosumi bia no menya 34 million efi apan ho na ti se makosua sa ne ma we nyina wa buchiri na me se mba be president university from first year ekosi final year untua school fees free we could invest free hostel accommodation bibia free we could invest so we JHS said enquire we BC exams yom be kwa SSC obe kwa SSC na ye ma 2000 se bakoto to prospectus akora bia bakoto prospectus na kufu afia batu edie yesesem hwehwansoroma no na team ni monyamfo Kofi Apalu ya wa fra kente no ne nchan ho pe na obreso ntwa LPG yankonkwa LPG someha na yankonkwa Odofo mama mi se wasem o da ben na ope brese ukohwe onipadua mu se de onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre may comfort by Grace Medical Center the amount say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwemawo ka cry de kwa de bampo ebra no ye de kofi tem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso ano by Grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Assemble Badabi. Asante, Asamba Badabio, Akakune Bete, Onua. OTEC 102.9 FM. Akusie, Oti, Quantum Pon Mo, Sir Orni, Marika, Nao, Okokodoro. Asamba Badabio, Yesu Woha, Yanbisa Peter, Oteka Samba Badabi Woha, Wuko Tie, Hefa Piao. Adonu Muguhura, Ayene Nasiankam. You say, Human Ubiani Numa, Human Dawson, Nanso, the Odiamani Pan, and no Ede, Professor Eddie Digi, who take Yamima on Human, and Kosu, Openia Upiaman, and Kosu. Nintre enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no mu yemoduman wo mu nyina da papa
mo wa ho de ni ahode ni o mo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wode ama me wode asem ye wo so wo dia sene ya metumi ate ato obra ni ho hwe bi pata ya sede na ade ache na ade aso bi bebi so wo mo so na asem o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan de wonu tutuo nso o mo mpa ba mo da so busua ye waduma na papa we de ne chense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia mo brofo enyanka papa wa yi bi uteki mo nyi nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa abotire odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu enima se nya sa no mo tie o mo ka se aduma no mo ye no emra wo mu obi enima se ne mo ye yo kataye ne ya no mo papa nka wo mo e fi sa abre do nhwiri kopum bra odo obi a bekọ no de baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awurade wa ho de no tumi no ense wo ma nya kokoduo emfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen. Ernestina, Papa, do you respect your husband? Na fedi dia na aba. Adekura ma ebu emba mu ne se. Wa wale me. Mu woni me abresi fie. Wodi dena hayama ama blano so yedi ama wodi dena ama blano ama bisa o se how many years ama wodi dena rent na oka kire me se wo so antinam na tam so ana wa ye de na wakọ 3 rooms mi hu na 1 room na osiye wudia 1 room na osi 1 hu na asam woka ti se no me brambi na esi 3 rooms no Ernestina entano oka kire ukunu so o mekoto anim na wo mfa na adwuma ma no papa adekura me kasa no o bla no pa cha me buana pa edu obekoto anim okoto ye o ma ne tene nsa na kasa o de na adwuma ma no ye nti na o kasa me buana pa na adwuma no honom no yakwa jidi yedi yakwa honom no na adwuma no honom no onye adwuma bia bema no okofa na mane beduru ye no mikunu adwuma seye mi ana mkoso mbe OTEC 102.9 FM ama me asore na okoye no awa paaso ama omudi ne yampa ebo kakra ama sisi onye adwuma kakra ente se me da na bibi eba me madwuma bitime kire no mikunu fanche na aboba na fakopete gu ayi no me kire na mikunu onye adwuma me safri ya munyina tia paasofo nyina mu tia me bua mikunu obua no kwan ben so na adwuma se ya na wa ye dey se mi hu bebi a mitime kire ne se da ya de we me da bibi ba se menya adu a mitime ya koye wo ho ade o ma me bodua wa bra o mpene so o mpena wade ne so pa chan me chantro antu me yere so me kutuo me ba obananim ya misa ne se man kutuo nanim a ori ni sa bo mi sa yam se ori medjuma ma me so ente free honum no me ba oda de na mi ri ye no ayo papa me kan hada o mere ay oh great mere kasa daem udani apanya me dani wo watch udani apanya me dani wo watch ahomachi 5 na miri akochi apanya of na dem abetere me o inside ya mi sa no ahomachi apanya me si machi no ani anti nyama bia miri ye wo fi ho no anu odi me de maka se oye na se mebu anjo wo na oye ni falifo na me de asem na betu wonim se frɛ no na tunufu na de oye no onya ya ɔse me ye konkonsani o na wo twen nipa ni sika ni free o yere fonso edigu wo fonso na o dis kan ye dey me de twabet o de ye dey me de twabet se be mbedi bi na me de atua hospital kana na me de no o de oba ni sika ni ye dey me de twabet o de twabet avieta o ko twa lupri
obi na ediska no asende wo yere se onfa nhwe ne ma Ana wo wakohu no atwende agu wo phone so me pa twan ana wo twegu wo phone so wie no diska ne ye dey me do bet aviator odi kotwi aviator me pa twan utri ne sense 50 cd nti utri ne dodo sei ende ya kwa na tu eno net sei so utwa da mo na connect calculatis na kan scan mo nti se wo boss wa ebi a 100 cedis na akokoduru na wa boss na wai nti sa one year tu a atofoma na se wadiu na ada na ne ye ko no wo anyina wo ma ne koi na we pedodo asemba badabi 50 na ye di wo ko no me fa so watwi 100 cedi ni nyina ye di 150 ye di 200 ye di wanya itwie na wanfa ebi 1003 na aka na ma oba na me so be pesca dia to hospital bill ntina ama me yasa me nim se be betimi asisa 2,500 ni nyina e ba twan ile okay awia yi odumankuma nyame ayeye enka wudin enawia yi odumankuma nyame enase nkanfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no adofo ne ade hye awia yi yebema yenho yehyiehia yebema yenho aha yebema yenho akwaba ediaba Otek 102.9 FM so ena wiai yase hie bio ena ye benada ena ye bronya bosumi ne da etosomi ensa emfimpinu ne aduonu enan mu ene ewei ena wiai aye kasai adofo ne ade hie nhye ne nso se yase hie bio
sɛ yɛ ba besom na yɛ adesua ne yɛ adekyerɛ dwumadie no a ne yɛde ba besom dwumadie a yɛdie yi adeɛ koropɛ ɛna wom yɛse yɛdesua deɛ ɛbere korɔ na mu no yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ enti na awie yi a yɛhyɛ nokorɛ baabi biara a wowɔ a wotie me baabi biara a wowɔ a wohwɛ me yɛba besua deɛ na yɛasan akyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛna awie yi yɛ ano aka yɛ ahyɛ ne nso sɛ woba Facebook ni so o sɛ woba YouTube ni so o hwehwɛ Otech 102.9 FM sɛ woba Facebook ni so o sɛ yɛ YouTube ni so o hwehwɛ Otech 102.9 FM na wo hwehwɛ na sɛ wohu na wada ama ɛyɛ ahyɛ ma wunianum nya adesua ne adekyerɛ dwumadie bi ntie ɛyɛ ma wɔnom nya bi nso nhwɛ ɛbere korɔ na mu na wiai wɔn comment bi a wɔwɔ no obetumi de atum ɛde ama yɛn sɛ yɛ Facebook ne so ana YouTube ne so awia dwumadie no da mu live na sɛ wɔkɔ hɔ a ɔmfa wadwenkyerɛ ne nto hɔ na yɛnye na yɛnkan no kama wɔ afidikasie yi so ɛmfama wo sɛ yɛ YouTube ne so na wohwehwɛ Otech 102.9 FM no na wohunu a wobɛtumi akɔpɛ link no fama wo nso wo nua na wo nua no nya bi nhwɛ onya bi ntie na wonhunu deɛ kɔ ɛne deɛ ba ɛna wie yɛwɔ Be Love Radio for Spain ɛnɛ Spain aburuchiman mu adɔfoɔ adasa ɛne adehye a ɛsi nkonwa na wotie dwumadie no nyinaa ma mu nyinaa adam ase yɛkyeakyea mo nso sɛ mo afidie no da ha mu tie yɛn na mo hwɛ yɛn ɛnɛ woba United Kingdom aburuchiman ni mu a yɛwɔ Be Love Radio yɛwɔ GN Radio ɛwɔ hɔ yɛwɔ Patmak Radio ɛwɔ hɔ yɛwɔ Abawa Radio yɛwɔ Amansan FM yɛwɔ Brini Radio ɛne yɛwɔ Sahara Radio ɔdom nyinaa nso wɔ UK man ni mu ɛnɛ mo a mo monitor show no efiri UK nyinaa no yɛkyeakyea mo yɛda mo ase bɔ mo aba so sɛ mo afidie no nso ɛda ha mo hwɛ yɛn na mo tie yɛn ɛnɛ wokɔ France a yɛwɔ Kings Radio ɛno nso ne TV ɛwɔ Paris France aburukyimɛ ne mu ɛnɛ mo a mo monitor yɛn wɔ France nso yɛda mo ase amponzem one o squad nyinaa no yɛkyeakyea mo nyinaa ɛnɛ Dachi Hima Radio nso wɔ Denmark yɛwɔ Rakus FM ɛno deɛ Belgium ɛnɛ wɔ ɛne yɛwɔ Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America aburukyimɛ ne mu ɛnɛ wie mo a mo wɔ US na mo nso mo tie yɛn na mo hwɛ yɛn nyinaa no adwuma da mo ase eburu sɛ mo nso mo afidie da ha na mo tie yɛn na mo hwɛ yɛn mede de korɔbea Nana Yaw Asante ɛna wiei apɛsɛmaka na nanie ɛna wiei ɔgye amanie ɛna wiei korɔbea gyata me nso magye badwa awiei yɛba abɛsom ɔba de ɛkyɛ me awiei akɔ aba agya akra ɛnɛ yɛ benada abatoɔ no a wɔtwe na mu a ne yɛwɔ no sesei aka nansa aka awɛsɛ no dunwɔtwe ɛna aka minute no dunum yɛkɔ akɔto aba ɛsɛ deɛ mashan mi kokromoti ato na won shan wo de mashan very good sɛ me enra de no mankoto bi ɔn sɛ me nso man to bi de nti a ya ka kyerɛ tiefo sɛ mon shan no sɛ yɛ de mfidie ɛne to aba no enti ebi wɔ hɔ a wo de bɛkɔ akɔte so no na yɛ access deny yɛ pɛsɛ saa de besi ɛne ɔm susu ɛma na ɔm de ɔm sa so soja bidie mu no ɛyi no ɛma ne bia biɛ ho ebi aye be ɔm sɛ yi ɛyi free coupotum saa de na ɛno ekum ensa no no ekum ses no nye timesere mo a ya mom enti ne yɛsɛ mom polish kokromoti ne to ko ide na nsa ya ka ide polish to hɔ ma nsa no hu nya wo pa bi sɛ ɛwo bibi yo kokromoti ne hu hia they say the to aba mfa so very good se yɛ yi a yɛ ka sɛ amanyokuo no emu mpanyimfoɔ ne nso da so wɔ asantene akɛseɛ no sɛ MPPO sɛ NDCO ɔmo nyina edi ahyɛmfire saa yɛ asante hu nya Kwadonko sɛ wɔde ne deɛ akɔka obi deɛ ho Kwadonko na no wasoma sama bi sɛ ɔmɛka sɛ wɔde ne deɛ akɔka obi deɛ ho sama bi aba sama ne pa fidie bi so akɔka
hey so be man kwan amna ba be ka dia Da- so dia na da esa man force ma afi we de piaro be ka hwe nkyerɛ me nti me ne sama bi esa man akasa force ma ya na uta mo kwan mo esa wa monitor piaro ema emeyi yasotre bia ze dem say dia omo pe no omo bo adwo ma piaro bransa chi se piaro abeka se akua don ko se wono kura no so obetumi aye bibia chi so odi kosi na busua hene so ma na busua hene fre piaro ansa na piaro aba beka enti piaro beka na akua don ko invite na busua pani ewo asamadu obebe bio akura eno na dia asem ba da bi no eno na dia asem no ebeka ne da dia asem ba da bi no ena wiei adofo ne ade hye ni nyina aka ho bi enti basa ye ho hia die hia eya asumdwie se wote man mu na se sebe umpa asumdwie a ese wa wate ase umpa asumdwie a ese wa sebe se wo yo hini mpo now dia wote ho se tumi nti media me mpa asumdwie memma mabunu binum aye basa ewiase animonyam yankumpew yenya na de wo beye wo ho eno ne be kire se animonyam no emra wakache anase emane ma enei oba ye Facebook ne so a adofo nso wa ha ye nyina ye ba besom eto de bia ya ne nipa enhye nioma bi nso ewo na brabum se opese unya animonyam one opese oye very powerful in the society bia ya wote no nipa we die sebe sene wote no ye kɔ nanim kura na yesuro ye kɔ nanim kura na ye fere papa we maami we ontumi mfiti preko pe nkɔ nanim wo ewosu eni ban bia sa nipa kro no odan na di wa nan sa suban no adi a nanim te sesebe ntete no ngire sibroni be kase chaff se drum fremamu a emu ha enti baabi enfrema pe bia na de ne kɔ eno ye baako wanim ye ha te se atentehuo drum fremamu a baabi enfrema pe eno ho atentehuo no de ne kɔ enti se wo opa animonyam se opese nipa ba wanimu a sabe obi betumi agina nche bia papa we die nanimu edu mintumi mfiti prekope enko nanim ya wonioma bia wo sa nipa kro no esesa wo hye ne nso baako nye bibia ne esesa wo kasa ho enipa kasa dodo kasenti animonyamu ana wo mpotamu ho nyina no sese ya apepa ye bie ya no a papa we on de akire wanka no akwada ketwa kura koka no a oni akwada ketwa ne bejo enam sa yoso wani munyam no apepa yese woni ma na eko wei oba akukọ nini woni mema na eko wotam duku wotam aboso no odi abonimu na watiesi emema atwede no woto papa wei ko papo anoko hwe enkwada no ne wo no mo ko bibia wo kasa ho di obia ye ya eye wahi ma wo ka bibi de fa ho nti ene wani wonyam kofom onua eye susu kasa ma wakoma mrafom remain calm ma wakoma mrafom na wo basa fom no a wanim ebeye du e de amawo afei enioma ekoso ewo wo mpotamo eye mpre wo ho nkoka ho asem die wani behu bia na sa wo tekrema ene wano ebebia ka onua ubenya asem kese nipa binumu bro o se media mano de ayese nkruma mano aye trotrotro die mani behu bia mano beka onua wunya asem adufuo de kwaso ewiase nye die dipa wani ebehunu bia na sese
wano ka saa asɛm we maka kyerɛ mo da na me wɔ fa kwantwi kwame antwi ɔne ne yere yɛ mampɔnten ni de hyeɛ mampɔnten ha ya na yɛ afiri ɔne na ne te ɛwɔ boase konka dwonhye saa brɛ na me wɔ fa kwantwi wɔyɛ anweaseɛ baabi a maasefoɔ atu aguo no te sɛ wokɔ akapori so pɔmpɔ so saa sosofoɔ ne hɔ mu stadium akyi hɔ no a anweaseɛ mansifoɔ nsuo abɛtwa afa no kaagyi saa na ne yɛfrɛ no wɔnom kɔtwa na neɛ wɔnom anya black na to afa so adwuma na me wɔ fa kwantwi no ɔyɛ no na ɔpɛmasɛm paa kwame antwi pɛmasɛm enti sɛ eduru fiada a mentena abena minta nkyɛn mentena kwadwobrenya nkyɛn mentena mapokua nkyɛn ɛwɔ twape ase na maba konka dwonhye baabi a na kwame antwi han dan maame no nani den na wayɛ statue bi ɛde asi ne fie anim saa maame no sɛ wotumi kɔ n'anim paa ne maame no di nkɔmɔ a na kyɛ sɛ wɔn nso woyɛ ɔga enti fie hɔ no ɔmo suro maame no obia ntumi ne maame ni nkɔmɔ o saa brɛ me yɛ akwadaa ketewa afe kura na me mahyɛ suku ase nketenkete na me kodi weekends ɛwɔ me ɔfa hɔ na me no deɛ sɛbesɛbe mente aseɛ no na me busa deɛ adwuma wɔ me di firi me mɔfra ase o sɛ mente biribi ase a mɛfɔ so asɛ saa deɛ no a mente aseɛ no mehunu asete ansana matoa deɛ meyɔ so maame obi anso ntumi nkɔ ne nkyɛn na wo akwadaa ketewa wahu so ayɛ statue ɛde asi ne fie ne kwan ano pɛɛ statue no baako de ne nsa awɔ n'ani asesei ɔde asɔ n'ani asesei mo a mowɔ Facebook ɛne YouTube no deɛ mo hwɛ deɛ meyɛ wɔde asɔ n'ani ase statue ne baako ɛde asɔ n'ano ɛna ɔde ato ɛna baako ɛnso de asɔ n'aso ɛna statue no esisi hɔ ɔfa aseɛ kyerɛ sɛ ɔsɛ menti ase yɛ fie ruadea sister ya aseɛ kyerɛ sɛ ɔsɛ ya menti ase o ɛyɛ fie ruadea na maame wei nso deɛ wontumi nkɔ n'anim nkɔbusa nhyɛn a ɔbɛhyɛn wɔ no wobɛnu ho na muntie mabɛduru fiada madama ade akye memene da mayɛ me fie ade yɔ me konsuo yɛtubula awie maame no te naboboa no ɛdwen ne ho na me nso metam akonya nam kɔtena maame ne nkyɛn am sɛ maame nana ayiye sisi ha miɛnsa baako ayɛ sei na aseɛ kyerɛ sɛ maame ne hwɛ me na hwɛ maame ne hwɛ me no na waase kyerɛ na misuadeɛ na nso mete aseɛ kyerɛ sɛ mia akuku dam akakrakafoɔ obi akora eba manimu a yɛse ma abaifoɔ ɛnam sɛ mempene ma wo nsisi minti saa na wiase tie o yɛde ba ye bɛ hyɛ ɔkɔn sisi ya mempene ma wo nsisi me wei wonya nipa papa saa ne wɔn pene ma wo nsisi wɔ no yɛbɛ tagi wo sisi ya na akwada ketewa mɔbɔ nsɛ te sɛ watumi aba manimu bɛbu sam saa asɛm yi nti wɔhwɛ me na me nso mete n'ase good na ɔsɛ yaw ɔwɔ akoko duro na masere na metena ase ɔsɛ mɛkyerɛ wo mu deɛ ewiase enipa hunu nyinaa aso teɛ ɛna nka no ka nkoanya asɛm enti deɛ wani bɛhunu bi wɔ hɔ deɛ waso bɛte bi wɔ hɔ nye ne nyinaa ne sɛ ɔde wano ka enti na baako no otwa toɔ no wato na no nareka no mede saa deɛ ne to me tirim te nipa wanim bɛbɛ nyamo a wadaroma ɛyɛ ahwɛ deɛ nsɛ sɛ wobie wano ɛde ka no yɛ a mɛnka fato hɔ ne wanim bɛbɛ nyam wate bu nipa o ma wani nsuadeɛ sɛ wote mpɔtamo na wodeɛ yɛ wei abonkire n'ani nsuadeɛ akoa wei abaya wei abusua wei mu na wokɔ mu wei hwɛ deɛ woyɛ no koraa bɛtumi asae sɛbesɛbe wasefoɔ nyinaa o ɛnyɛ wo nkoa o wohunu ne saa no ɛnyɛ wo nkoa o deɛ woyɛ ne nnɛ ɛbɛtumi asae wasefoɔ
abusua we yenkomo o we mu eni ensade fo nkoa o wo mani nsade abusua we de so ko ware wo mu a eni nanu ni nansa wade ni begu kire se wo de wo yeye wani ensade ni nti ye de asa wo nananom na so person ye very powerful wani benyam e wo mpotemo a eya amwani nsade hwe anamoni a wutuo e wo wabrabom eya kan wano tum to wano nareka sanfum so we ma yebida e wo mabrabom ma depa bi ena magi nipa di ho na mini nipa ko di ho komo kire se nipa we die oben me mafa ne se ba meti mani no ne da abonten onua your plans your moves to wano nareka e wo ho se wo to wano nareka wo de panye wom edi simu a yenimu timu asem de yenim ni timu asem nso yemfom no nti basa wonimu edu papa hwan betumi aba wonimu abeka de wompe edi akere obra onim adwene ye wo tirim nti ya ma wo ankasa wadwene de wo tirim onua enka wa wo tirim afei de amdi twa auto eyese eya adwene ansa no akasa udum panimfo animu a yetumi busase adai akwa we sebe o kase free sebe ne to muana mpese meka bomu aka o kase free ne to muana kire se wasem a wo ka ye ne yankwase asem abandim onua dwene dia wo ka ne ho na dia wo ka ne nei bema yehunu wugimi ana unyansa dia de measure nipa no se woni bibi ka at that given moment or that given time menkasa kwanu tum se yebu anyansafo a na nakrobia ba ye no wanka bi jataba ne ka anyansasem oba de ka nkwase asem enti ene wono a wankasa no ye ne be ka anyansafo ne ho wanka bi meka sei enso ka bi a kana nakrobia bombo pa no oba betuo eto de bia wadama dwene ansana wakasa think before speaking dwene na de pie firi wanumu aba no e kire wusu ene oban enipa so de saa ne omayi amakan emfato ho amede amai ke kambom de yadwuma e wo wabrabo mu a wanimu enyampa wate medamu ase obo okrobi asemnie Monica sa akra pia ena nyame ase na yenche yetiefo nyina titiri omo bie mu obi ti se tuga afi abiskona omo nyina omo bie mu omo diti ho ni nyina ontie bie na akrobia futu sewi momfa bi akra kakra mede ka ho se ewiase se nipa opese ye bu a eya hwe wo kasa yie pa sania wo kasa dwene ansa na wakasa no akra obi be hia obi na wasiesie ne ho fefefe kama enso obie na no na wakasa na kasa ne tofom a obi ase se kenken kwa efrise wasiesie ne ho wasentari jan so wonte brofo aw na numu kasa no ama ne tenten ene ne kese ene na ho siesie ni nyina abetofom efrise na numu kasa na ba ye no na emanyam enti ema obia susu ye obi adwen ma no eno adane efrise na numu kasa ba ye no sabe na airtime enti wanumu kasa ya dia se obi bebu pa no wanumu kasa ka ho sure enti obi timi kasa papa wo ye panimu na so hwe okasa yi okasa yi a meka bi a kire wo yeah efrise wo ye pani die na enso wasemu a wo kan ye no sabi yankwala asem ansa na crop ya sande koto be ka kire pani se wadi nkwada asem no on se crop ya sande koto ko ni twi na emu odu enti wo be ka kire se bi asabi wadi nkwase asem se dia akwada ya ana se wadi mu asem se dia akwada ya ubetimi aka no straight no se pani mu ya untimi nye enti na de na be gina ho ama akwada no de oye de wadi nkwada asem wadi watem se ya akwada enka de yebetimi aka kire wadi nkwase asem enso pani wadi mu asem
enti wonya begina akwadaa ni gina bia ho no a na wone na fata saa akwadaa ni su ne ban no no akata so pia enti se opesi ebu a enkoye bibi ema ye meka nkyira wo se na na krobia enne de wodi nkwadaa asem ye de nkwadaa asotwe a o se ke ye de ma wo mo saa bre ni nyina no ye de wagira ho ama nkwadaa no efi se ye ntimi nka ne straight enti hweye na wano kasa ama yanka se we die wodi nkwadaa asem medase Ethics TV ena wiei waba live ewo ye YouTube ne so Deroy osina na yakrobia sante ene HS Deroy fashion medoma second Abbas Junction ena mewo na akra Franklin ene Mickey ye nyina ye wa ha ye hwew enkansa Samuel ene was this man. In fact, I just love you have good ideas nyankopon koso anya okese yeda se na na krobia me nso me wo Bahrain ene me monitor show no ewo YouTube ne so nyankopon hyira mo me hye nipa nyina nkuran se wo no mo nso nhye omo nhye no omo nhwe bi na beboa wo Ivy Asantewa ene o se akra me wo wagya enkran wagya new wagya ene na wie me nso me hwe odwumadie no ye mfa ni agro e ka me nkona nka mo TV so ankasa ode munyabotre Gladys Tano ene o se good afternoon na ya akrobi asante ene wie ye hwe mo live ewo UK nyankopon hyira mo pa ene mo adwuma pa mobo yeda se Sandra Anane ono so wo Canada ene o se akra ene me nso me kamo wo Canada ha nyankopon hyira mo Beatrice Owusu o se good afternoon na ya akrobi asante me monitor all the way from Norway. Yeah, mo wa manoni amo monitor yen mo amo Ghana ha mo monitor yen baby a wodi free a wode ba ya afaka hu bi why Paulo se wusu ansa ene o se akra bia me nso me wo Frankfurt Germany ena wi meeting na akra da bia se metie wa it's a pleasure listening to you. Your words of wisdom keeps us nyankopon tonko so anya okese me da se me de hye opoku kwasie ene wi mechia wo se akra me nso me wo Lagos Ghana ni akọ Naija oga Naija obogu kwasi ena wi ye chiachi o se me maame adwo akọ atema ono de o wa Asante Dwabe na nakrobia uni ukri nyina ye damo ase yenso aye wo Lagos ha Nigeria yenso yetio pa wate yate Margarito GH ono so wo Moro Market edwom haya no se akra ya akrobia Asante ene Moro Market for yenso ye kan ho YouTube so yenso ye monitor show pa nyangopo nshirawo Beatrice o se no se akra o ye live of France and then we are France for yenso ye kan ho ha ogoro mensa no say yes France for ba na suo nyuru for yenso ye ba and suo nyuru for o ventures for nana krobia yenso ya body yenso ye show bi e wo YouTube ne so yate yeah and money anone for ne ko challenge pa mani age abrifa buzia and was ya kray menso mi wo Italy and then we are menso mi monitor e wo Italy ha nyankopon hyira Asante be kwa afo na bedru amwa Maxwell Maxi ene o se akra bia yes ene Asante bekwai for yenso ye wa ha na nyankopon tonko so no onya okese onu abedwafo nyina awiai ye chiachia mo very good arofo enzembi wo ha ese fatase e mamu hunu dia akosie ababa wabi eba yanim ya ofri Kumasi heya hema kokoben na obaye oni obi kunu ena akohia ena obi kunu asenepe ababa we ya giatum ode na kochia ne maame am obi kunu akohan dan e de ama no sabe obi kunu hwege yi kama obi kunu hwege ne kama ye friend Monica Sapon obi kunu hwe ne kama na obi kunu hwe a wo hwe abaye yi de obedie mu de obehye nom ne ade nyina no ededayie ge ne se da bi mimpo obi kunu te se de obi kunu ya bonsam ma ya asisuei obi kunu ya bonsam ye nananom ebinum ware num ebi nan ebi miensa wati ase de hia ne se ne yere pene so wa ye na amamre ne amane de amane yere wo ho kwan otumi ware foforo ka ho wati ase enti de obi kunu ye nyina ba ya ne se da bi
woyɛ obi kunu na emu mepɛmea me deɛ ɛna ɔkɔ yɛse yɛwɔ app bi wɔ hɔ a yɛyɛ dating wɔ so yɛtwe mpena ɛyɛ mpena twe app ɛna abaaya no kɔtwe saa app yi bi wɔtwe ya ne ɛso ɔkɔhyia owura baako ɛwɔ abrepɔ ne keka bɔ ma wɔm sɛ maakye ni nya baa mu anagye sɛ wɔne krakye no afa kumase tu kumase na ɛneɛ ɔbɛsra krakye no baako na ɛneɛ krakye a wabɛsra na pau wɔka fɛ no no gɛ ne kɔɔ yɛ ɔtwɛn resource ama ɛneɛ de nyinsa ni di nkan kɔtoo krakye n'anim so anya de anya obi kunu ɔde kɔtoo krakye n'anim a na wasan hunu sɛ daabi obi kunu no na ɛhwɛ no dodo krakye ya fɛ no awie nifa kuku ya wɔba bɛyɛ ne national service omi nam keka na akwa bi otumi gyina ayi no so kasɛm yɛkurase ni na anom ihu nkɔɔfo bi ɔmatwa yɛnyɛ program ni bi de akɔyɛ wɔ mo deɛ na meyɛ ana deɛ ha me wɔ saa nkɔɔfo ne ho no sɛ ɔmo twa a ɔmo ntwa mfiri baabi efiri ni baabi ɛkɔ wie o na deɛ onim nyansa na saa nipa no obetie kakra bi no no ɔde agyina so no ɔde ka nkwase asɛm de kyerɛ wo mehu ne saa ya na yɛ me ya but yɛ nipa ho adwuma na magya atwam na mkɔm baabi enti wɔde akɔhye obi kunu emu obi kunu ahwɛ akwadaa yɛ firi ahyɛseɛ de aba beduru scanning mu nyinaa saa bɛwura mu a de abɛduru baabi a gɛ ne kɔ akɔ wo na ɔka kyerɛ sɛ wura wonyi nsɛn deɛ aspɔt you ɛnyɛ me deɛ ɛwɔ me kra mu me meyɛ siremni siremfoɔ nso deɛ nyinsɛ ne yɛnyɛ deɛ ne yɛde abɛhyɛ yɛn no woyɛ da wontumi ngo da sɛ woyere wo ho sɛ wɔbɛkye mu a wobɛfa mu awu na ga yi kɔ tiata yɛyɛyɛ wantumi ango na dɔkta koko twaa no nti ɔbaa yi nyina obi kunu hwɛ n'anim suspect akora ne nya 3 weeks na ɔsɛ meɛnkɔ DNA foɔ mu nsom na santan DNA foɔ som ɔm keka leles ne de bubɔ mu hwehwɛ ya na gye sɛ nyinsa ne nya obi kunu dia na wedi ɛho adea ɛna twetwere gɛ ne bo ɔno deɛ wɔ nimpa pefee sɛ ɛyɛ krakye na wɔne ne hyia wɔ mpena twe app ne so na ɔkɔ kafe no saa tam na yɛ ɔbaa kra sɛ ɔtam a ɔtumi nyemo saa ne ya ɔmo kan sɛ ɛyɛ ovra ne bia enti ovra na duru enti onim sɛ yɛ saa boy na o onim sɛ saa boy ne nso ntumi hwɛ no obi kru ne betumi ahwɛ no nti yɛn san kɔpɛ boy na kyira kwan ɛne yɛ pɛ boy no twe no ɛde ne bɛɛ fia ha yɛbɛtena asɛm no so wɔ fia ha krakye ne sɛ gɛ ne nsɛm no ɔka ne nyinaa na ntorɔ kakra bi na ɛnokorɛ na deɛ wɔ mu ankasa ni wɔsi ne pidwa gu hɔ kyerɛ sɛ gɛ ne kora tumi frɛ ne ka kyerɛ sɛ nyinsɛn no wɔyɛ gu bibia ni hɔ kora bio wɔdwane kora firifie nom ne deɛ kekɛ ka ho na abɛka sɛ nyinaa na asa bɛtwa wo ho akwaba na abɛka kyerɛ me sɛ wo ne me na nyem deɛ mete ase enwia seteɛ enti mɛyɛ DNA na atiefoɔ nokorɛ mo deɛ mu nim me nokorɛ me se mo sɛ mo hwɛ akwadaa no a gɛ na wo no nanim akwadaa nanim dua no ne moma ɛba ne hwene nka mu ha no ɛnka tete ne ani die ne wɔ hɔ ɛnso ne yɛtumi hu sɛ wei die nana korɔbea ɛyɛ ɔbaa yɛka manyi akyinyi bi nso wɔ hɔ a yɛka ka sɛ wei wei die nana wonim hɔ hwehwɛm na gɛ ne mfa nkɔma ne papa na wohwɛ akwadaa ne moma ɛsane aba ne nka mu ba ne hwene ɛyɛ a tumi sɛ krakye akwadaa yi sɛw nanso boy ne so obɛyɛ DNA ɔbɔ sɛ yɛ adeɛ na akɔsie ka na tiefoɔ nti bia nsa ne atoa so yɛfiri ha na yɛnwie yɛkɔ fitie mu na yɛyɛ ha no yɛwɔ nhyehyɛeɛ bi a sɛ yɛkɔ fitie mu a one yɛyɛ baako ɛne sɛ ɛba ne DNA ne saa ne deɛ a woyi wo ho ano bi a ɛnyi kɔpem sɛ wobɛyɛ DNA na ɛnkɔpem sɛ wobɛyɛ DNA no nso so no ɛgye sɛ wohyɛ aseɛ sɛ woma akwara no chop money kɔpem sɛ ɛbo akɔyɛ DNA no nti sɛ woyɛ DNA ne wie ne sɛ ne ɛbubɔ no deɛ a ɛne na wo chop money kakra a wadie no na wasese na ne sika a woyɛɛyɛ no nso so ɔbaa no ampɛre wadeɛ ɛde ama wo
enti sɛ wohyɛ tenten a woa na yɛ na against wo ɛne ɔde ɔpɛ kora hyɛ mfie mmienu yɛ deɛ yɛmfa ho yɛda sɛ wobɛma akwadaa ne chop money sɛ akwadaa na ne ho yɛ yɛn mom yɛnu deɛ mo agye mo ani awie ɛna akwadaa na ba enti sɛ wo se yɛnyɛ wo a na bɛyɛ DNA ne yɛma wo mfie mmiɛnsa na da bia wobɛhwɛ akwadaa na kɔpem mfie mmiɛnsa a mfie dukura akora yɛ deɛ yɛmfa ho enti krakye no ɛbaayɛ no ɔyɛ ne sɛ afei na wastate adwuma nyame anim nie so wɔka sɛ obenya saa sika no na anim ya no wakɔyɛ a na ɛyɛ ntorɔ nti yɛma ne kwan sɛ neɛ saa ne teɛ di a yɛnso yɛfie ha yɛamammerɛ ɛne yɛne yɛyɛnie wosom sɛi wɔsɛ wode ma mekɔdwen ho mmra ɔkɔɔyɛ ɛnorada ɛna ɔbaayɛ ana ɔse mpanimfoɔ sika no deɛ manya nanso so mehyɛ sɛ ɛnu sɛ afeda January no ɛnkɔ na wieɛ no deɛ na makɔ akɔyɛ DNA no na mahunu nti deɛ mokaayɛ no magye atom ɛfiri na ɛkɔyi ɛkɔpem sɛ yɛbɛkɔ akɔyɛ DNA no bɛhwɛ akwadaa no na akora no a ɛne gye sɛm ka na ɛwɔ mu ne sɛ ɛberɛ a awura ne baayɛ na krakye ne baayɛ na oduru anim hɔ na ɔmubura ɔfise no na akwadaa ne bɔ owura ne kɔn ho wagye no wɔbɔ ne kɔn ho ne wɔmpɛ adane Thursday na ɔbaayɛ ne wɔmpɛ n'anim ahwɛ koraa sɛ ɔbɛhwɛ sɛ akwadaa no koraa no ɛnie wanhwɛ n'anim koraa gye sɛ wahunu sɛ akwadaa no yɛ kɔkɔ na mmom sɛ na ɔteɛ paa ba nnora nhyira nka Nyankopɔn a waboa yɛn no ama yɛ nimdeɛ ne yɛde yɛnsiesie ma asomdwie ba fam no na akwadaa ne bɔ ayi ne akwadaa ɛbɔ papa kɔ ho na akwadaa ne seresere ɛhɔ na hunza ampa deɛ ne nya mai deɛ ndi akora sɛ deɛ ne ba na nya boy no a ɛbɛhye me papa because afa ɔmo ka ne sɛ akora ɔmo apole so ɔmo sɛ amachi akora ne papa no so amachi wow ndi atie for deɛ akosi ane sɛ nyame boa enru sɛ January enko ending no na wakɔ akɔyɛ DNA no enti wagye atom sɛ kɔpem sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ DNA nda bia akwadaa no deɛ obɛdie deɛ ɔde bɛma no mete sɛ mubusa no sɛ sɛbesɛbe asɛm no baayɛ owura ne nso abusua binom ɛwɔ nkyɛnkyɛn te yɛ na ɔba ɔne ne bra panyin ne baayɛ deɛ nanso yɛpɔɔyɛ no na nabusuafo ayɛ fie ama ɛdeɛ nkɔmmɔ no ɔnom ne ne diiɛ ɔka adeɛ ne kyerɛ mo akora ɛbra ɔmo sɛ ɔmo ɛte asɛm no dodo no kora te na fidie so sɛ ɔno no ɔba no no onim sɛ fidie so kora no ɔba ɛfiri sɛ yɛpɛ no a yɛtoto ne nkra no a no enti amanfoɔ na abusuafoɔ no bi tete yɛ ɔmo baayɛ no akora ɛbra ɔmo bɛhu no akwadaa no na ɔmo hwɛ sɛ ne ɛteɛ no ɔmo kɔɔyɛ no afutu ɔmo de ma na ansɛ onya abotere na adeɛ wɔ fie a ɛyɛ akora deɛ bi ɛkeka ɛno no okay mate meda ase ɔbɔ enti adɔfoɔ ne ade hyɛ saa asɛm no baabi a akosie no ɛna wia yi mewɔ ɔpanyini bi ɛwɔ m'anim ha ɔpanyini akɔ aba yɛnwia o ɔho te sɛ nyame adom me ho yɛ odi de sɛ wada ama mepakyɛw me din a yɛde frɛ me yɛ Joseph Amankwa aba din a nkurɔfoɔ de nim paa yɛ tɛi Joseph Amankwa na ɛyɛ odin ankasa na mmom tɛi ɛna amanfoɔ frɛ wo waadi ani nkrani na mmom wabɛbɔ deɛ na ɛde wo ba asantemaa mu me papa na ɛbɛyɛ adwuma wɔ ha ne ɛbɛdi a nti adwuma ɛna de mo ba asantemaa mu nti yɛde wo firi nkran anaa yɛbɛwo wo ha ei ɛdeɛ woyɛ asanteni by birth citizenship no by birth wom mɛboa nti citizenship no ukura wasante green card and citizenship no when you green card ayatai ehefa na atie okumase ya me ba chola meti asoase railway quarters wo pay ba sia de metuko atonsu Kuwait eno akotena ono akosi ofie piafo die na wia ayatai de waba manim ha hyase na kyerɛkyerɛ wasebu na tifo nti krobi awa ma me kwan hye me nkasa me da wase good na me mama ha awie ya joso me chia me tifo nyina nso a etie me wajoso me ba ha bɔkɔ asɛm bi na akyekyere me ɛna me bedwan to amo na agya mo san ne me afiri saa asɛm no nti me ba ha mama ne bo nyina etia
Tama na mete railway quarters ho no. Me ni abaya bi tenan. Abaya ne friend esi. Esi de ani o yemfantini. Eba chwani. O yemfantini. Na ni din de Comfort Daisy. Na esi ne de friend no. Esi. Mfanti kuro be so do ofri. Ofri man kesi ma bonko. Okay. Twaso. Na ashasi a mene ne tenaye no. Na onu kuta nkwala mienu eye mma. Na me sumi kura kwala baako eye oba. Nti ye hye ya bra bo ase de ni ye kura nkwala miensa. Na ye de sha asie. Yeti fefefe asembia nim. Nti bretia bi ye be wu mienu ma me koye ne ho ade. Ema ye san be wu miensa kan ho. Ema nkwala ni nyina be ye nwotwe. Mienu na chi a ukoye ne ho ade no mo be wo miensa kan ho. Na chese wo ni ni twotwom twopa na be ye num. Okay. Yeti fefefe asembia ni ho ye koba. Din se de kura na ye san se ye bobla ni nti ye mienu ya bra bo na ye bo. Nti duru ba bi no nkwala no miensa na ebedi ye nim kan na ye mano. Omu nyina be wie school ye JSS. Nti sa bla no na mekonya asase bi watonsu kuite ye half prod. Na mekosi 2 rooms ni ye 2 ye ne call. Nti ye call no ono ne ba na ye panyini. Na me ba tosu miran sa na ono ne de na be tosu miensa. Nti ono ne ba no wie school no otire hu ko din kran. Na me ba no be wie school no nsu ko sua adwuma nti ono nsu ko di ne master no ho. Na be ka ono ne de ba ko no tosu miensa ne me de enum no. Ye di 2 free quarters ya ne call atonsu kuiti. Nti mi si dan no me ko gi meter. Electricity meter. Nti ye ko di ho na me ma ni susa kakra nti na afi na omo na ko school a panyini pa ni gina be P5. Nti na kitwa pa owom ni ye be ma on ne twato. Nti onu de na chese school kura on start ye. Nti na panyini na eye ma me no ba panyini na ehwe akwala no. Na me ko gi meter no na ba se electricity fo be lu di meter no. Nti on be tu panyini na ewo fie. Ene nkwala no. Na nu ye ode ma electricity ni no anya ne de. Nti ma nkwala na ewo ho no nkasa yi mu omu ne papa ne kasa aye no. Ene ma na kuma to ni yem ti ma ne je me number efiri nkwala no ho. Onu no oye panyini no. Na je sa se papa ne de one ne kasa onfa ontina ni mu ma papa no ma electricity ni no enti wo ma je wo number free o ma no ankasa ho ma na ankasa ho na o mo frɛ me na o mo si ya ba fie ya ba to ba panyini wa ha na kasa ho ne ye ka no enya ye de ya ba ye bisa wasem ase wo pese onya ye kaseti enya ye didi atemti agi na me free ba na me kura me pa o mo kyewa na omo no ti ahye ela omo se nya nkwala no kra no kasa nkwala no ne omo kan ya omo bisa nkwala na omo yi omo anu a nka mita nkran ko omo tu di koi ela me se me sre omo no de bibia ni a omo nya fa nye de fa ncheme na ye ni fie ni nti ena akoba ni sa tam ne ma me no so ne ye tekotesia no ono amo di kwa achima ono amo si kotesia nti ye ko ho no oko share mo asinto no akọ site nti na ye mienu de na obia ni fie ena me frɛ ma me ne sɛ me so mi kɔ adwuma nti na me mai me frɛ ma me no ena ɔso ɔno kura wa ba fie na ɔbaa no nkwala na aka kyerɛ ne sɛ ɔbaa no ne ba no ahohuo bi ba fie ha ma ne ba no didi ɔmo atem ena me sɛ ne sɛ wa ba fie dia me so mu wɔ adwuma nti me ba fie me ba na ne ɔno so okay me baa no me beto maame ne nkwala ni nyina wo fie na me ka che maame se asem na esiye no em se me frɛ no no nso se wakasa akira akwala no na mo me ka che ne se me sere no ɔma akwala no ma ebi nsi biom wɔ ha na mo se bi si biom dia me ma akwala na yede afiri fie ha na me dem de kansa na me kuwura dem
nti mo dem ana mtisafo ne ne ba ne kasa omu yiyi se me de maka de meka ede ahoto ebebe fie na me de nti ho no ma meka asem bia ankyere omo ena omo adidi omo ho nkoma abe ma mi nu aduane odi kwa achima me sole na me kwa adwuma me yiska to ho na me kɔ abe sa ma me no kwa achima no akwaji rido mpla dan yibi dan on complete house ayi nsimwie bi me kwa adwuma baaya wasesa ne niama ne ne bani nyina omo tu afifie hokɔ agya me manketwa no agu fie enum na wone na wone de wamfa mu ba akokora hankɔ na emom ɔno ne de na ɔde ba awade ne de wow ena agya me yende me course bo modern ye ya hwe nkwala na enti se du school komu a ketwa no kura ye de ne kwotena class 5 na panyini no usua de a na akwala le tene nchen se be ya obetumi akwa adwuma ena didimu anam de kwa adwuma enti nkwala ya nyinyini maami nsu wakɔ ukɔ ye mi no ukɔ wabusua ho wabusuafo kura kobua ofo ena ye baaye o si wunya ready se obeba wale na se o san se sa oniama ukoi me san ne ukoi ye koi na se ho ne de aye ni blesem ma me no kura so le sem ko obebu me wo ho ne ade nya na me se oba na awaware no se obebu wo na busua na nim ena me se mati ti o de man kasa ena me ka je se nye entokwanti ne ye baaye na emu ya wale ni esi enti ena ye baaye yakɔ kansem no ena oba le se ne o mabiom ena ye san baaye nti ye bakra no ono ne mi ansa ama to ono de of fani baabi ena me baaye ya mbehwe me mba afi ukɔ fa me nsa bere mi a eno nso adane ntokwa me frɛ wa edidi atem kasa twitwie afi kra de otimi ka yem se ma me mfrɛ obiom na ma mfrɛ obiom nso ahwan na me frɛ na me nsa be ka me nsa ama me ho esane me no kasa edidi atem ena ada no me frɛ no na me ne kaaye o ka jem se me wo bibi gifri ne ho de a me ni me mabusua no nkɔ no na busua ho ne enko gi na me si yenye ne saa una o si wagya ya wale yakɔ wabusua ho o si wagya ya wale enti se me de me nsa sem tu animu a o so na anu wabusuafo kɔ kasa na o je me nsa na de o de brɛ me ma kan ho asɛm aka ho asɛm a 13 years ni emfie dumiensa nie ana na nse me kan ya me de no ba ha no menka ha mu asɛm o de na ba ha o de na ba ha okay enti 13 years nie no ena ye den so on famra samre me na me hu nsane me a me kan na to atemdidi ena me de abedam nti me mu a me hia se o de me nsa be bre me eno na me de abedam okay oni ne wo mamunum se panyini pe wo mu no wo mfie sai yo ko be 28 years na ketwa pa de nso wo sai ketwa no ko be 14 15 sabra wo ja awade no na che sai ne na ketwa no be wo be 2 years and now 1.5 2.5 as 2 years ena na ketwa ne wo enti sabra no mpanyimfo ne ko primary no no ketekete pa na kotena wo mu nchen wo classroom na dia ne ba ye nti mukohia abusua nim no okan se die nti ene wo kode ono ne ba na wode ne ba aware no wafakọ na de oni ne be wo omo oni wo be wo ye ne de wamfa nketenkete na anko no de osi ono emfa ne ho sesei osi eno no ma sa nkwala no mfa ono ne ho na me na me ne na wo enti so ono wo kode a ontimi mfa sa nkwala no nko ade omo de enye ne ma na ende mi ntimi nkyire into ja omo ma ojo mu nyina kwa ba na afa so hwe nketenkete no se na me ba panyini no no wa ba be 8 to 9 years to no na bibia ni amedija no na wu ma bi nso wo ye fie na chi nti ono nso me de kotu na nim no nti na ono nso ba ho be hwe nkwala no ma me oba no
for the past 13 years wa woni na kasa ka kire nse onfa won samre wo ne de no ka kire wo on do si se mi hia me nsan dia me ni me mabushia no ko na bushia ho ne nkoje okay montamate emfie dumie nsanie ade na wontena ba bi ntu adwen mu nwene wo ho na wo da so pe won nsa enka me pe ni sa de bra wanim enka me pe ni sa na emisa wale emu no se wo wale na wujai awale a na se so ba kure jai awale a emisa nsane ade a ehemu kna ene se no nso ama mi huni se asemmre mu ni amanmre mu no ye be kase se bibi to no kura na etumi a oda ho ye meyere ana ono nso ye mikunu ntu hia wonsa okay awade a chia me mefa mene matiefo nko school kakra ewa amamre ni amanem saade ewe a ye ka ho asem ya papai for the past 13 years afa nu atu ho ana mo wa wode na asem ya ba yenim hawo koso ewo afiefie ni abusua mu obi ni obi ntam ate yesi aware no agu obi kura atumi kokofa foforo nom ne ade meanwhile de onini jai dada no de ninsa da so woni nchen onfa nkoma no be ma na we jai no no nso se sipai e wa ha ono nso mfa ne nkoi nka tete no se na amamre ni amane kwa so ne de ware a sa amamre ni amane kwan krona na ye ja wade a na ye kwan ben so ene ye fa ni edi jai awade no o me fa ye mfam ewo aha kakra na ye nhunu sene ade no etie ena wie na naba afrifa o se akrakro bia me wa Asaman new site ene menima bedwafo master alasan wa ha ye nyina ye wa ha ye hwedwumadie no live ene YouTube ne so ayehye nyankopon hyiram wo hopa oduro authority o se akra me so me wokode ene wonsam a odi nkan kan di program ne nim no eye words of wisdom in fact nyankopon hyiram me da ase joso Evelyn Ahoy ene o se papa wada ma me mu a hebru ene wiei wonsam a wo kan nyina no ejina brane nyankopon hyiram Linda Opon ene o se akra ya akra bia santie ene Turkey ena yenso yewo awiei ye hwew ede yetio ye dase Odame Patrick ena o se akra me wo Canada na mo hote say please wo betumi update me wo Kofi Tiago case no Kofi Tiago papa ana ye die case kura Kofi Tiago papa obo enu ami koyi mitinam hu se ba bia maduro no enu ami ka yomo so hwe na me sorry anopai obo ezedia ye ko ye Kofi Tiago na ye die case Kofi Tiago papa case ne ye krachi bia woni awuraba bi nyem ye na wode nyinse no edin kan ne de wakache ne se wone ne nyem ma Kofi Tiago no papa no de akwada na wo hye yafunu mu no atu football player bia ye friend Kofi Tiago maka akwado afei ozo ho ana ge no mpana da bia friend se ko se uni badi akopepa na za akwala no wonye oba ene jiga no se me Kofi Tiago papa no frida nanya da obo asekwa so da so oba bi da won ma da so be puma mu kakra mami o Kofi Tiago papa makai no yo di hu ne bra pani kura se wono wa wo be ma awu Kofi Tiago makai me pam chao ni broke heart no mo hwehwe Kofi Tiago papa mami enani o kire ya mo ne sa akode nkasa broke heart na no hye every newsroom ho on the free da sasa ne kro no na di mu ntintima na enani kire ya mo mpe Kofi Tiago papa mfa mami Kofi Tiago papa ena wie wo woda enemi hiawo me ton sa frɛw ewa afidie so afi oba de famiko school kakra ewa afidie so
sɛ ɛnka no yɛwɔ kwane a ne yɛfa so a yɛgye awadeɛ sɛ yɛyi a yɛrekasa yi awadeɛ bebree agugu mmarima nsa ɛhyehyɛ mmaa to mmarima bebree nso mfa amaa ne nkɔe ebi kura tumi fa akyire yɛde awareware nom ne deɛ keka ɛka ho sɛ ne yɛfa amammerɛ kwan so de nsa kɔma ɔbaa busua de tiri adeɛ to so ɛde ma ɔbaa begyaeɛ a kwan bɛɛ na ne yɛfa so ne yɛde gyae kyerɛkyerɛ na tie funtie bɛrima afam ɔbaa afam akra medase sɛ awarefoɔ mmienu ɛtena ase ne duru baabi na ɔmo mmienu nyinaa te wɔn ho ase sɛ ɔmo nware bio anaa empo baako se ɔna ɛnware na abusua ne hyia kakaka na sɛ amaka afei deɛ yɛma wɔn mo akwan sɛ deɛ ɔda ne gya ɛna onim sɛ nea ɛsi hyehyɛ no obetumi ayiraboa no de nakɔ nsuo no mu na sɛ ɔka sɛ ɔnnom deɛ a wontumi nya no hwee nti abusua no afanu no nyinaa pene so sɛ yo mo a na mo sɛ mo kɔ sɛ mo sɛ mo na so ɛnkɔ deɛ a yɛma mo kwan awadeɛ no yɛgu no ansa na bɛrima ɛna bɛka sɛ ɔnware ɔbaa no deɛ a yɛwɔ gyidie sɛ ɔbaa biara yɛ bɛrima boafoɔ nti yɛbisa sɛ ɔbaa no wobɛfa ne kɔɔyɛ no ɔkɔboa wɔ no deɛn ɛna wo ne ne yɛɛ deɛn na wayɛ ɛno ɛna wohwɛ ho bie na wode aka ho de agya ne kwan sɛ mebɛfa amode hyeɛ no me ne ne kɔtenaeɛ no wei ne waboa me ama me ayɛ nti sɛ wɔba a mema ne ɛmma ne nsansa saa mekuta me nsam wei anaasɛ saa adeɛ wei mede ma no ɔnye ɛfiri no ɛkorɔ wonya bɛrima a wɔnware wonya mɛsumi nya wɔba na maware ɛkɔba ne saa no a na yɛtu nsa egu so nsa no nyɛ sɛ nsa a bɛrima no de kɔɔyɛ no ɛna ebi a ɛndeɛ bɛrima no na ɛsi wagyaeɛ bayadeɛ bɛma na di adanseɛ yɛ sɛ yɛde nsa egu soɔ ne yɛgu ɔbaa ne hyire ne yɛhyira ɔbaa no kosɛkosɛ sɛ ɔnkɔ ɛfiri no ɛkorɔ deɛ wɔyɛ so gyani wonya bɛrima a wotumi ɛware ɛfiri hɔ ɔkɔ no deɛ ɔkɔfa bɛrima foforɔ a ɔmo adwaman ne yɛbɔ ɔbaa ne hyire yɛgu ne hyire sɛ saa bere deɛ hyire a ɛma apemfoɔ yi die apemfoɔ ne bi de sɛ hyire ɛnɛ na ɔma dan ne powder ɛnɛ ɔkɔ ahemfie ne sɛ wodi bɛ mu a sɛ na ɔbɔsi yɛgu powder no ba hyire no ana ne din da so da hɔ ɛnka ne deɛ hyire no nana yɛguo na kyɛ sɛ firi hɔ kɔ ne deɛ wonya bi a na wafa na sɛ nsa no ɛnkɔɔyɛ anaa wei mu bi nsiiɛ na sɛ ɔbaa no kɔfa bɛrima foforɔ deɛ a na kyerɛ sɛ wabɔ adwaman ɛmfa ho sɛ mu ate mfie nwɔtwe ne mfie nkɔno nanso so kɔpem sɛ saa wei ni ɛbɛsie no ɔbaa deɛ ɔba wɔde ne nan ne ne nsa ne baayɛ sɛ ɔbɛboa wɔ enti ɔbae so ɔbɛnya bibie wanya bibie wɔka sɛ wɔkɔ a ɔne hwee ɛde ma wo na mmom deɛ wɔ sɛ wɔde ma wo yɛ ne tiri nsa a wobɛtuuyɛ ne tiri nsa a wode berɛ abusua no deɛ ntiri a wɔ sɛ wɔde w'adeɛ ma wɔ ne sɛ korabea asante kɔtɔkɔ wɔ gyidie sɛ wotu ɔbaa tiri nsa a mpo wofiri mu mpo a ɛyɛ adansedie a wokɔ asamaado wokɔ a yɛbɛbusa sɛ wokɔ asase so woware wo sɛ an woyɛ ne ho adeɛ nti wotu ne tiri nsa wei nti na sɛ atiefoɔ bɛka yɛ ɛberɛ bi a na atwa mu no sɛ obi kunu wu a ne yɛyi kunani ne tiri ho yɛtwitwa ne tiri nwi ne bi de gu ɔbɛrima no adaka no mu ɛma no de kɔ sɛdeɛ korɔbea asante kɔtɔkɔ wɔ gyidie sɛ amokye wɔ hɔ na wodi asɛm ne yɛbisa wɔ kwan soɔ no nti wokɔ ne yɛbisa wo sɛ wokɔ asase so woware korɔbea akɔ asase so woware wo sɛ meware woyɛ ne ho adeɛ ɔseme yɛ ne ho adeɛ nti yɛ no korɛ sɛ wotu ne tiri nsa ɛdeɛ na ɛdi adanseɛ na wode ɔbaa ne tiri nwie no akyerɛ sɛ deɛ ɛdi adanseɛ nie sɛ meturu ne tiri nsa nti meba koraa no yɛde ne nwie no bi ama me sɛ ɛmɛyɛ adanseɛ na sɛ ne ahenneɛ bi wɔ hɔ ne yɛde ma wo ne yɛyi a ne yɛde ama wo asamaado hɔ woanyɛ a woahwe a asenneɛ ne yɛmfa ma wo because woamɛbɔ brapa bi a wɔ asase yi so enti saa nsa no deɛ kɔpem sɛ awadeɛ no anwuo awadeɛ na mu bɛrima na anwuo na wo nso wanwuo na ɛkɔ so kwan mu no deɛ yɛntumi metwa wo tiri nwi no wɔ aberɛ a wo se wagyae awadeɛ no wogyae awadeɛ no a bɛrima no wu a womɛdi kuna ɛne abɛtwa wo tiri nwi bio enti ne nsa no anka wo tiri nwi no yɛntwa ne adi bɛgu mu no fa no adeɛ ma no ne tenten ne tietie nyinaa no no fa no adeɛ ma no sɛ wobɛpene sɛ si a sɛ woamfa nsa no ammerɛ ne deɛ a ne kyɛ sɛ wɔwura ne wu a yɛwɔ ho kwan sɛ yɛbɛkye twa wo tiri nwi ma no ɛfiri sɛ ne nsa watu wo tiri nwi no agu soɔ no a yɛtu so nsa no ɛyɛ bɛrima wei dea enti yɛmfa ne sɛ ɔbaa ne sɛ magya awadeɛ mapie firi kurofie akɔpɛ baabi a mete mebɔ me bra
na sɛ ɛnsa ne nkɔɔyɛ a ɛkyerɛ sɛ agu anasɛ awadeɛ no nwui ɛnsa ne nkɔɔyɛ a bɛrima ne sunsum da so ɛwɔ wowo so kuru sɛ wotiri nwi na otu so nsa no ɛda so wɔ hɔ ɛna sɛ ɛnsa ne wɔ hɔ mesrɛ busa wo bɛrima no nso sɛ bi a yɛnhyia hyire a wokan yɛ mmɔ ɔbaa no a ɛkyerɛ sɛ agu anasɛ nwui obi atena ɛno nso nwui kɔpem sɛ afanu ne bɛtena aseɛ na yɛate yɛ ho ase sɛ sei ɛnɛ ɛbɛtumi aba sɛ ɔmo mmienu ahyia wɔmaka ɔbaa ne se nsa no menni bi bɛrima no se ne mea na mede akyɛw kɔ ɛbɛtumi agu ɔno a na afiri ne pem ɛna yɛ ne nsa wɔahyira so ama wɔse kɔ wɔde akyɛw yɛtumi so de kyɛ goe bi a yɛkan ɔni bi ɛno nyɛ sɛ deɛ ɔse wɔmfa ma wo ɛnyɛ sɛ wɔse medeɛ mese memfa ma wo nɛ wɔse wɔmfa ma wo nɛ wɔmfa ma wo kyena deɛ a na kyerɛ sɛ biribi wom na mmom ebia menni bi ɔwo ni bi deɛ a mea na ade nsa no yɛ dɛ ɛbrɛ me mede kyɛw ne kyɛ sɛ yɛate yɛ ho ase saa do wowu kura a wobɛtumi akɔ showcase akyerɛ amɔkyedeɛ sɛ wode kyɛ no a na deɛ na bɛdi adanseɛ wɔ amɔkye anim sɛ ɔware na mmom gya awadeɛ wo nsa koraa wɔ yere sa de brɛ ɛsɛ sɛ sɛ yɛgya tirinwi no twa ɛsɛ sɛ tirinwi no yɛntwa bio anaa mɛboa sɛnea ɛkɔfa baayɛ no sɛ yɛgya no tirinwi no twa wokɔ asam ado deɛ yɛmusa wo nsa ɛhɔ deɛ yɛmusa nsa monkɔ bɛpiaro mmerɛ na wedeɛ ɔpanyini ɔyere ɔda so pɛ w'adeɛ bra w'anim adeɛ akoma mu asɛm na meɛbusa wo no firi w'akoma mu da yi ano na yɛhunu kwan a yɛfa so a yɛaprochi saa wo situation wei wɔyere mfie 12 nie na mo ntɛm teeɛ baabi a wafa baabi a wawura nom ne deɛ ka ho deɛ no nyɛ yɛ asɛm onsan ka wonsa opanyini wadama misre busa wo woda so pɛ wo yere krobe am de se we bisa mi sa asem we ba mi nda ho mpeni bio ba cho de bi eja tai wanya foforo ba cho mi wale na mi nya foforo bi aso sani ote ho twe no mi enka mumum krobe ada bi mi enka mumum nanka 13 years na yemfa won samre on ka bekọ so adi akire ada wanya broken heart ana e ba chokro bi ada bi minya broken heart zenti broken heart nti na ma untumi nware ebie we oh krobia e ka no nko ade a e ka 13 years ni esebsebe akora wo bepe ba ku bi a unyinye nya o hepa plus ne pa v bi no nomo a wo de betototo ne o maso nkakra akra krobia de ewo mu nie oh say meni obi na atena e oba me ne no bobla ɛna wagya me kwan mu me man sususa ebi a me san akɔfa nipa aforo lɔro nso abɛtete nkwala na ɛbɛma me mabra bɔ na san akɔha me okay enti na mo amfa bi enti na mama amfa le bi kura ne nantena na saa na ɛha adwen krobia oda utumi da pa die nti wanya obia nso kora nso ne nantena krobia dabi enti agata mfie dumia nsanie horom kora krobia me na me ka kire ho no kora pa ene wahia ohuna mane 13 years ni o krobia me na me ka kire ho no kora pa na me ka kire ho nyo so se wanya yi nso bia o ya yi ene krobia obi obe cancer bia oboa sa o ju hu di se obetena obetimi atena sa me na me ka kire doctor ene o de ma me hepa plus pavi ena plasmos baako na me mfa nche papa wi na sa asem wi ya mabusa nsisi e on sanko no mra na me nsan musa the same question na me hwe so obetimi ayi sa no wi ya tiefo nipa no yesi nipa no eyedua nanso to de bia wo yedua nje se yedua saa o to de bia dua no de yedua nanso dua no nje se yedua saa tina ya mitu mema wo mo ware amanfo mama asiga na ha na sebe wo mo te amanone o se meja me yire wo Ghana na ebia mfie num mfie nsia sebe get in testi bi hwe o ma na bo abrewa ba force o be bo abrewa e wo mu abra betibi diko
opanyini mani nsa wo wanya mfie sai eba cho menya 58 years 58 bema nso komonopos bema de bema nkomonopos wo hwan ema na ekọ bema nko hwe na mi wolumai baby anamte wanya 90 something plus years sesi ane ba ne kura no 10 years kura ni nu wolumai o wawu na anu ya no wo nyame mfa ne kransie enye hye wasano go bia nso kan kire wo se ebia nka wunya bi ya nka 50 something ka da so gina ona so oh krobi a wo mo ka de because men so me 50 something o wo mo kana o de tobo me wo 50 something sabe wo hwa ahwehwem o de wo ne mimie no toto ho abeka se ho na abo akokra ene me ka se me wonya sure se wonya bi nso nya nintia o da bi nya ne sa me de me hu ne sa ne sa nya ne sa krobi Dr. Hepa Plus akwa aba edru ho a obetima se obehu ne sa na me ka no be ma de uti hoi me ma na awotwekura ntwam wabra wunya yi be ma de oye be ma me de sa futuo we me de ma me ma na awotwekura ntwam wabra wunya yi obebo akokora ntem adwunu mfa ho ne de obi a be fa mfa ho na adwunu ni ho sesi a meka sei adwunu na sesi a adrawi mfa ho wati ase mfa ho ne se ni obi a be fa no ya asem keke na meka me radio so asem wa hu dia me kire no wo ye 50 something me so me ye 50 something o enso se me nu mienu ye de ato nsania ni a se ne wa wuyi ano no oh to de bia tinu na mu tinu de papa ehia o nti 13 years pe ba ku bi na nko nkura won kakran aho ema umoja anu sane kama ema ntwontwom ma wanim ube moja anu be sane na di umu atrentwie kama ana ada so pe ma me no krobi adabi me mpenu bi because watumi atena se 13 years de amano no de wadama se wani da so wo mu a ka na ne enya won sa ne ekwa akopre de amawo na mum aware no ne ekofo ne nsiesie ene nkakrakra montena na yenhwe de be krobi na enya aware no na mepe na mu na mepe me mani yedie nti na ma na meti ho se nkwada na nyinyini awo ma nyinyini ma me ne de ma yenka na nka montena kakra krobi adabi ene de minti ade wo ye ubi bi pa ma ne bon wo trimu ana no nso ka ho bi bati because on samla ho dia e bi ebe sha be ka me chiri kura okay anu nso hu hia awade bone de o de betena se de ba sa nkatena ba bi di usuja ye ba be frɛ maame comfort dazi esi mfantini de hye ye ne na bonkomo na ansa na no papa na bidru papa we de unya ba bedru saa ani America ni say be ma o ti wia so o say media eye kura enhya da nka me oboa wo yare o tena wia se na otumi bie wa no ka say me bi kura me wo kura nka oboa wate nka te ko ayira bibi nsi peyo pawo ni padua ni mu wo hia duro bi a wo benom a e ma well being no gina ya de ayira ni nyina no ebeba be ma de anya hwe kura no aduru ahomache no ma bibi mmodon te se de nka ne na roman fo bodon no ye bodon te se de kramopanyini okram ama ni party no duru ahomache a wote Allahu Akbar ya mote na oti kwenkwen na jese ye bodon uni padua ni mu nso ye wode ye bodon no as I said bodon na well be ni nyina ye don bodon so be bell boy no wa well be ni nyina ye no bell boy nti break time so kra na dog I love say well be ni nyina ye no bell boy eti basa obia ni ho a obo bell ni diama don bofo so hia don bofo say no na boa boys don bofo de no na boa Hepa Plus Pavi ena plus mo fire wuram akra o kan say no bi hu ne so na akra wia wi ena o kan sim say ni padodo na e wo prostate enlargement okay ni padodo na prostate to how ba ho
because ono onye sofo panyin a wa ka se ono no nko sa ade ne ho ono nso a sabio se enkyekire ya o ken obedi so apɛ hepa plus pavi na plasmos no onye na adwen sa because hu ne se o ehu hia ebrabe so se ehu be hia ma no na enuro ogu so pensa onamu no e de how kesi aba nti memefutuo ne se obema bi a wo tie me fa ne se wo nyare in fact oni yare bia o mema semo ye strong oni o how bia hepa plus pavi plasmos no bi sure not because o yare unipadua na pomuden ene da achinti ti akra me deda crossy ho no mo a na watwini mu nyina no me pe one day good me de kwadu tutu akiri powerful akra boa and ebekoso aboa ehu hia kwadu no boa wakoma obra boa o prostate no o kidneys vital organs as a man kwadu na boa wo good o de tutu hepa plus pavi plasmos na chi a wa otumu se unipadua no ne maye na obema akra onim se sanka wo yo ba nka program host to make up our year ansa na wo ba betena ase no enso bi kra powder kra be mobi yes mesram kuto what you say to da kra yen nsra wo enso hwe skin na obeka se bia ya to ye bo ase bi ene yesiesie ye hu bi eminu amayi mi hu omo what you say enti obema enhye da ania da age ma nipadua unfortunately nipadua no utwu mu ne betene ye pe ohonhom ne okra na etisa nipadua we mu enti se nipadua we decide say me ne untua na mo bi we fra sase so emfa ho ne said your spirit eye din opa ma ye ntwitwa nipadua no mu so betena se bi wa eninti na emma dodo no ano enyi esene ye mema no omutumi tena se din chineche sure obenya time adware ato ne bu ase asiesie ni nipadua enya time ama ne nipadua to de bi kura adware mienu kura ho oden enso obema anytime obema wo ni time ma oni padua no ade we de mesrew bi gina nyankopon mobro hu so sere se wantumi anya hwe ama wo ni padua no hepa plus pavi ena plasmos de no de hu ni padua no mobo no sure oh no not because so pese wo nom hu wa ankasa wo hu mobo sure na sabi oba be siesie no nya obema botom no kra ese makeup kits so to nya sam ketwa obema botom no ba de beto nku ode besra eninti obema wo nya time enjoy world no kra na o hepa plus o pavi no plasmos ebe boa wo ni padua ma sabi o sabi emetete diabetes bi metna wo ni padua no so sabi o mema semu bi nkoto ape ema sabi se o yiri pie kra na afena abedwendwen se na ewia na ebo no anensuo na eto no kwan so se be wabedane sports journalist afena be calculation ahwe se Black Stars se be qualify ana so qualify because se be o mema se mu nkoyi na o yire pie free fie nti mesrawo mema ni nkoduru ho ansa hepa plus pavine plasmos ne bo onye din sure na sen course na be dog ye kom se hwan din ho nya din na mamentu me bo ase nkyere no ansa chiremu hepa plus pavi plasmos ho nya din okay okọ baabi obise ne dia san mesre odanase na kọ baabi foforo me mo onya so giwei saa na media na asanti giwei saa numbisa dibisa ediasem bebre na umpe o ye de ma saa wan hia ubenya sem saa eniti hepa plus pavi na plasmos on record asembeba da bi program yi so ne ye ka se ho nya din sure drugstore na okọ ya o se ne dia san no danase na ko baby foforo sure bio baby akọ ya ye kanchiro se hepa plus ya tum ne boa no sise mo apagya mo boa etim 20 cities te boa 20 Ghana cities eniti baby akọ ya ye se hepa plus ne boa edin anase ya pagya boa nim kakra boa na no si ya dan ho we nya argument aduane kakra wadi afina obebe debi o kan se nye 20 cities no ada no ho ko baby foforo se be ya wo nua bia ne sika ye 20 cities onso nyame na mo so aboa no ente sa o kan 22 25 no wato o ma me adamfo wan kasa wo ba bia adamfo a ono so ne sika ye 60 o ko pe hepa plus plasmos na onya eninti sabe eka wo nko ade a ye de 50 cities kura ba ko beto nanso wadamfo binti
boaye ne mu aboaye ho good sabi obi mfiri Russia ana Ukraine ana US me boaye nya yeti kumase ene Ghana ha yenya na ebe boaboaye ho hyase nso efiri asem beba de bi program yi so powerful wa wutie me ukose ukope Hepa Plus ukope apomudin a Hepa Plus Pavi Plasmos you 20 cedis miensa fa ginro miensa ti miensa ni nyina 60 wanya fako okase fa 1 cedi to so awse me daasi o ko ba bi foforo koto as simple as that se ya me ye amre ne ya mputu ne ma in place yenya ye ho ye twen sa ban bi na beba ban force ne be chepa enti sa bre ya no Hepa Plus Pavi Plasmos yense san abo no good na dance ya eba doc for 8 months me menses na ema doc me cry de 2 years nie me menses ne de amanfo di ho dance o doc me de ne de sebe infections and the infections last week me kan sem we wa ha no o kan ya obi nso ba bedwa to ame obedwa to ame no me ma no miensa ni nyina bi se wo di adanse be brave last week Thursday me kan wa ha no obi fresh doc o ye sure say me infections ye beko it was Thursday na me kan wa ebeko me say ebeko nom Hepa Plus Pavi Plasmos o say doc a chew 3 years ni mako hospital no abobo hospital be 14 enye sabio herbal wako orthodox settings no hospitals aban hospital a omo treat no so mo ya na aba eba nso eba na ho odin so doc we sure se mia metumi anom Hepa Plus Pavi Plasmos ema me nipadua no wo bi na gina ye manakwa na me so de nom se de ni edin a wo ngi hwi ni fa atadwe toto akire wo yoba good oba bia ya atadwe good oba bia yifuwa eni nti wo de onom Hepa Plus Pavi Plasmos se de ohaw na ni edin no sisa atadwe it was powerful. Thursday powerful Sunday we after church around by 125 ena ne call by say doc nyame nhiraw wanya na dance here doc nyame nhiraw se me no maduro se de na ekeka me eniema na sebe epiepie ba ene sebe nsuo bia na eba no from Saturday no a me hu se enkeka me bio onom ne Thursday Saturday we hu se keka no nim se bia beba ema bio Sunday ni nyina no sebe wotumi akwa asori a wanyusu liner eye news mano obeka se na se we di ankanya hwe wotumi akwa asori a sebe wanyusu panty liner and keka no ema bio oyo ba ewo mu ade fa atadwo toto akire nya se bia wo infections o enya se wo hawo na emom nyankopon ya atadwe ma ye ma no fa bi toto akire na emwa o eye Hepa Plus Pavi Plasmos utie me ho na oto ase atwetwen ho na sebe onase atatai obi hawo nyina ne se ne nsa aye ni titiriti obi hawo pa ne se ne ti ya ne ja ese no moma no eyi e de atofom obi de nsa na egu ne skin no obi ba oyare okọ hospital a yenhye de ehunu de ha ne ba no obi de ne haw nyina ne se ne boa no ene ya na ehyehye no ene me de me number e ma okay to boase na frɛ o frase doc me de ohaw we ni na etetie me na Hepa Plus Pavi ene Plasmos no menom ne sei na etumi aboa me ana doctor me de menyare o die ntipa na me nso metumi anom Hepa Plus Pavi ena Plasmos me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 na owa amanonia na mnyankopon mobro hu so totɔ srɛ wo sɛ Ghana fo dodo na ya na je oyɛ ma yɛ ntine yɛ frɛfrɛ wo no sɛ yare ba owidie nim wa amanonia ɛna bon sɛ saa na yɛnhyɛ da mpɛ wasɛm yes ɛni nti mɛma yare ne mɛto nkyɛw obi wa amanonia tie me ohu sɛ ɔnyare mɛsrɛ sɛ nipa ne sɛ wonti na Hepa Plus Pavi Plasmos ɛsɛ unya bi wa wo de ohun ho sɛ wonyare koso ama ho nya den meda bia me kasa de ye no sɛ ogina ho ni hwɛ yie ohwe ase ye de asɛm aba bebre ɛni nti obi a otie me na ohun sɛ onyare no nim sɛ stroke bi butu obi aboboa no ohunu ye nti
ɔtete hɔ nom hepa plus plasmos na ɛnsesa nneɛma ɛwɔ nipadua mu obi diabetes obi hɔ a ulcer obi hɔ na koma yareɛ bi obi hɔ na yareɛ kora ɔkyerɛkyerɛ mu a doctors ne nhyɛ da antena se fi sɛ labs ne se bibia kama obi nso akɔyɛ lab wakotwa scan ya kane ha wa kyerɛ no ɛde ayɛmhyehyɛ ne ohu kɛseɛ ɛna abɛtɔ ne so mesrɛw hepa plus plasmos yɛbɛtumi de bia brɛ wɔ ama no ne ho ɛyɛ 0542 807 907 0542 807 907 na me pese me take opportunity draw you to do na attention so do na adwan se wo bibi do ha ban do de yem papa mo mpanyimfo ene sese omonom nana nkyerɛkyerɛ a ɛsɛ yɛ me adwen kɔ so ene sɛ saa dispensation ye wo mi soronko sen de atwa mu kɔ no nana sɛ de wo mfie kwanim a ho ɛyɛ kama sei no ene abofro wo 30 years 25 years 32 years enema na ni ene ne skin ne body na ya exposed to no who 68 years unhunu saa de ni bi because ene radiation etwa ehu ahye aduane ye di poison mpane nuru aye nom sabe imponiema ye ni ebehwe obi ho ahomachi tu nyina ohwe TikTok you see you eti ye no se se no niema eti ya pomuden so no na microwave ene no ana ye use ye nuane a ye die nyina no eti apomuden so in a way or the other mesrese uye yuta enye so yare nti na mekan we akire o da chinti na doc o yare kire se aba ahomachi tu na TikTok so na wo hwa sa abre no ye bra ya wahyehye se ye wodo hwiri bia gentumi na ma ye ho ntoye wo ntumi na wo yare wo so se mienka wo yare enti sa abre we no youth so yare so yare hepa plus plasmos no die no ababa ye duro nyankopon de abagan na se emwo me ye well-being ngina ye fi se ene adwuma youth ye nipadua no ye mamenka ne sa so wo ye adwuma so wo nya adwuma nipadua ndo ye adwuma adwuma nipadua ne ye no eye far greater than the papa ne nanom ye no na some years back me mo be JHS3 meko school in term no ebe 7 am na say meko school in term ene obo class 2 class 3 ahomachi ebi wo ho a 5 am na akwada agina kwa sleep hours a onya na me menya at JHS no ene obi o class 1 enya sa sleep you see enti sa oba 10 years a stress our body ne fam no esen wo panya wonya 40 years o ene ntina hepa plus plasmos esese Uma abusuani nyina nya binom na ye mpanyimfo nso ye kasa radio ni asori dem ye nsusumbu youth na 10 na 25 years ne boni ntina ofam ba ho da bi o na chemicals na odi wo SS no ensai ni kidneys ensai ne brabo eno so ntina ye say oba no wo SS no hepa plus plasmos man binom enye ye bra ye 20 o da chi ne ye ka ho asem youth de hospitals akesie mu ko hwe woni a a very young age omwo kidney problems akoma problem liver problem the machines so se Canada so nya 40 years na okwo prostate and no de hospitals na kohwa de hepa plus pavi and a plasmos misro ya sympathy and ben won so baabi a ye to adu me wo mrantie bi doctor rastafo wo krom me rastas nana doctor me say wo mo no wo munyanom nessa omo so de to paye no omo pe na omo gia de omo ye ne se omo tutu to paye no omo de gu omo ni no omo hwihwie a no omo abom ku be nsu aguso sa no omo ye no ebeboa pap omo frami bia omo humia ase de omo na for ma me fa ka ta ko ba omo so nam se ade o se nana de wa ya ma ye enyeska o enyeska hepa plus plasmos emrantie ne no mo ho dance ye no edos ma wo mo ti baabi a obia wo bia in fact so kwema mpon kra de ma me no adanse ne ba no de ba stroke for diabetes o ya adwuma wo
Vetpa but Sunday man 50 cedis so miensa ni nyina enti me mo bi mfa nkobu wa cha 10 fa ko tokodu ana atadwe to akire last report bi amian obi say Hepa Plus boy dancing pavi any plasmos hey baby the same product Hepa Plus pavi ne plasmos nyina abo eyepe na bio so no capsules ne bo anya dancing so ni nyina ayepe yeah enti bi bichi wa dwuna me numbers yi frɛ me sabo ma me ko pabinom na bibia so enye kama 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 yes uwa manonia 0542 807 907 0542 807 907 yeah Hepa Plus Pavi and plasmos Monica yada say odo Monique e woda ban new side o say memmo wa betim fama no wow ni senti ne say ono o se nana madwuma ameye no menantem na waye adwuma wie no onom Hepa Plus Pavi and plasmos no e ma no da enti odama ono ahu se de olusu na nadwumu ni nyina no wasanya e de ahyem nti osire nyankopon hira nso de ma mate akra me sorry no oba bia otie me no nyame aduma from next week e be sheda ye bronya de nyema nkon bia e wo show yi so Hepa Plus Pavi Plus bia benya bi na oyo ba de kan nyina se wonji ndimpa kope Hepa Plus Pavi Plasmos na fa tadwe tutu echi na hwa onso a oyo ba ma de kan nyina wonji no kope Hepa Plus Pavi ena Plasmos say ni nsu ne topa yi o na fa kodu free 3 ko me dey am the 5 akram dey na 5 ehunhia dey fatu echi ni ye say Hepa Plus no pa na ho asem etise Monica sa me nso me de ya na me ka me de kire me saazefo ene me mmere wa no me nkokora no munua no mo mema ye me nkonta no de me ka de kire mo ne se mo de mumpe se ni nsuo no se ne topa ye no mi ense ni nyina bi na mo anu awie no monum kube nsuo nso nto akiri me de me dwene me nkonta nkokora no mo ho for your mu prostate issues no me dwene ho pa na no a afidie yi so me ka asasem wei adanse amanfo de bre me fa prostate issues ho no nye ize adanse e wo ho no wonom nsuo no wonom topa ye no miensa ni nyina bi no wonom kube nsuo me nana baako wonde ofikazie me monidi onde obane saa wogene miensa ni nyina bi o se nana mi tugumi kube nsuo no mu na sa me kanum a na che say ndim momo me nkontaje no mo mpanyimfo mrantie mpanyimfo no de mo de no na me mmere wane nso se akokora mo ahwe ya matiasi abonti bi ho de mo ya me no enye timo nso mundi kodu ni bintu akire ni anso ya pe different style ni bi adai Timon Chame, would you muntie we me basisi ya. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me manom pa fie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi Plasmox. Na Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo nimfie du yenu nka ho our pharmacist na heba shop atufo mfre 0542 778 572 ana 0549
297-463. Pepper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG Edwin Kratoya. Mira. Yes, my dear. And that dear. Kadi won't be a chame. Oh, na edibe pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ademinim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya man no mo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mo adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free se require mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bebia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA age adwadie nkratoyi atum Dr. Time Daso menya wudenie wo ye kikim abna na wo ya no fa here Medimafo Herbal Clinic asane nyina Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso me ko ho a wonom hwehwe me mu eye me diagnosis no e de be ya ka diagnosis eno bi ena ose me bra yare no bekokra enumpo ena hwim yare no etuafu me widie mu a me beko Central Market akoton me niam yi o wasi be mastroke no so eko hwe eho sei wo bi ntra wheelchair mu emia mfa no nko emo san fa no yade mabiu apart from stroke yare a otumi sa ne ntem kra no awo so otelete se oba wo hia wo na Dr. Tam Daso e behwe wo a charge no kwa wo nyi sika no age se nyinsa na bawie ansa na wagine sika enam so ogine hudie nti osanya penis enlargement wo ye bema na wo bema no so a wudru horma wo ma wodru 5 days na hyase pejan mu be pejan mu a kozi se wankasa sasa wo pero na fe oja dro no fa malaria hepatitis B na wasa diabetes hypertension prostate ani yare nkae no eye no kokokra Medimafo Herbal Clinic Dr. Time Daso owo abuakwa agogo Copas last stop wo yare afre na ko 0244 774282 and 0245 616336 Medimafo Herbal Clinic Udimafo no hwa. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Rafokasa akane mampani John Mahama ekanu nyina ene se COVID-19 na ebaye no amawiase nyina ya Ghana so eka ho aye den yi na ama omambia sikasem aye basa amemu aye den nanso campaign yi duru ye de wadana no wasi MPP for na asay economy abato ho faso e na wopana moma yenyi okandinia odinukre to abama NPP to abama number 1 to abama baumia obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa kwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yafunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ya ba omayimu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban
mami ma hye me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yensi yie pa me ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye hene ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ni stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Charlie afia batu idie madua ye bebre pa o mi hu de meto amane mpo I don't know who they are better man. Would you make the policy back come mama say the beba. I think so NDC ba ye be bien juman kitten me pese branch executive na di omo ho begim say yankoko na pese o hwe a poultry farm ketu ebi ni ama akoko bo no ni ton koko na ma ni ama eduane a wo de beto eduane ama sika a wo de beto eduane ama hey na don't na mo sere onua nyanto boase enti wait na papa ne say yanto abama no aba papa no on sesan ye kra dada noa mudie ma yentie policy baako a Dr. Bawumia e wo ma ye mabunu no ye pese mabunu yenya ejuma aye jobs would be my major focus na me be training 1 million youth in digital skills enya no nko wo so obebie bank ama nwuma nkuma se ne be ya omo so betime bie omo nwuma na o ma fa ye mabunu no o san so se obema ya to ade enne na ye tua ne kakra eno ne credit scoring system no hey sa oh enya no nko ma mesa just obaako nka ho osanso se odi ade a ye frɛ no buy Ghana first policy beba eno no opese Ghana fo nyuma no mu biebie no mutimi fa ye mabunu no wow sisi ade December 7th abatu no minim de meto ama no Dr. Bawumia wa na meto ama anio bold solutions na Dr. Bawumia se odi ba ma mabunu no we ye mu nketu akra me kra masesa ma adwen sisi ade enya ade a meto ama JDM bio the bold solutions man no onno na meto ama no mo minia wa ye ni nyina afi we die Dr. Bawumia vote no yemfa ncheche ende therefore die yemfa cheche vote Dr. Bawumia number 1 on the ballot Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom aja sante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Voter Drill Limited nkana Voter Drill ane medie yi onomo ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Voter Drill Limited mi problem na solve ama intinimdia wo adepam ne semna yemu se obi wankasa wujuma anka emmoa hwe ewo economy we mu MPP abaye ne timudi a waso ato agu yensu sen media mempese to bekumi ansa na mebra su hwe won wasema making bet kakra me die ntia yateme no ne kwa me ka ne de ye no ano no mema mekora mentumi nsende ne skama ne mfa nto edro esai 11 na no oluma ke ya woto ya wakase mi nkoyi wo port emfa be ubei eto mi twa wo port wo no COVID-19 nyina aka ho
kura de enye me wanwa se otwofo na okase obeyi free taxation de akọ production no ene wode to ekum ye wo mai musan me de maye ma drain dada se afi doma ama na NDC na metoma ba ma wo esane se me wogidie wo ne mu ne bohye nyinaa mu ose enyuma nkuma wo beyi VAT free wo so yenya afa ne ye bi enyuma te se me de se enfie mienu edi nkan no ye ntua to ose 11 ne betting tax ne nwisie to nyina wo beyi free wa ma ye komu ahan meje John Mahama Samudi esane se wa ye bida chale kojo wani na wo afi ensakra mena so to abama nsakra papa to abama John Mahama NDC Yati asem de. Edi asem na odi mirika ya do anu ba be si fomo yi. Betie Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu aye nim ne dada se eben si edi nnua ehahama eni nubna esa yare a wakwadru mu no wasa kanya ne hu biemu o na wase November bosum ya ye besim no de toso en9 Dr. Ankasa Earth nase e wona so ye wo Kumasi pechi number 1 na ada no jade nyina bedwa no eni ti yare bia tete wo no Dr. Situ mirika na so dish out on someone tintan ya bomodia never ne be shia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na some de wom kra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance ya ye show wi a e ka bia wo boy en insurance ne be fa mu fa na wo so atua fa na say de enu Dr. Fokuyo dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo amena me ko hwe insurance chen wanye number na ansa na wo ko kai sa wo be frɛ na waji code na no e be bo ma wo sika wo betua no mpo eso ate Ubewu Dr. Fokuyo Herbal Clinic ewo Kumasi pechi number 1 pre 0242442166 anase 0242155935 tai se edanu ye busumi dubako ne da etoso en9 eye 4th November Anke disika koko be ye form ha nyina Kumasi nyina se on beka se ye nyehwe enti asante mase na kwan asese wo sre akane mampani Mahama so wonhwenya akwan ne ye no emuaya ode ma asante mani wo sese wode sika ko gold egu akwan ne nyina so mpo a enya de be ya asante ma fe na ye wani so enu ntina wa mampuntu nyuma se fata ma asante mani ende yi wohwe asante mani a aban ayi akwan bebre de tintine no abru 2000 kilometers enye nonko wo ba asante mani a aban dwumade sonko a watudi agenda 111 no ayarsabia edunsia na woye ho adwuma na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma hwe Kumasi International Airport and a free SHS ya aboa awofo bebre hwe so na to ababo ho ban to abama number 1 to Baomia odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yeni enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya mesro bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe na ni fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani wo ha obia ye hwe wanim ewo by Grace Medical Center ayarisabia wa bibia ni a yenkasa 0244 976805 by Grace ewo Kumasi Bremai DVL Nenchempe osekwadwo area wa ema renfio nipadua ne kanea ene yeni setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asemba badabi. Okay. Out of 4, yadamase, yakoya yaba. Aha ye 102.9. Aha, eye OTEC. Asemba badabi jumadi no, ena mwason, egusua, enewiye, mutie, enewiye kroya anso, mo sheye. Na enewiye, awodedie munchia, enkonfamao akwada getway ye frel Adlet abrefi mensa atwemanere behi ena akwadai owo na enedai wanya afiko ede aka onfie ho Adlet
Abrefi Mensa. Na wa maame Diane of Tech School. Ɔse ɛnɛ day wanya afikui aka wumfie hui ɔsere nyankopɔn ni nhyira na ho bambo ene ne nyinkyerɛ sɛ enkan. Happy birthday to you, Adlet. God bless you. Afei awodadie mu nkyia nkɔma won so yɛfrɛ Gregory Osei Puku. Gregory Osei Opokuware Senior High School ɛna uko suku Gregory Osei na wawo maame Ampoma Osei aka Lunash okro from heya Ose Gregory eneye wafinshi adai osre nyankopon ni nhyira enso de mawo wudi wa wodai nyankopon tonko so nhyira no onye okese no ntutu anamo enso mfansie. Happy birthday to you, Gregory. God bless you. Afei, a very happy birthday to you, Jemima. Fosuji abo dodo na nimse ye frɛ Akua Akosumo Nyantechiwa. We are adwuma ewo Republic Bank Asqua branch. Enawiei ma Nyantechiwa wanya afiko ediaka wonfie ho. Na fosuji abo abusua no nyina ene wa wunua bema abrewaba kofitumasi ya wowo Uteke FM ha se osre nyankopon ni nhyira na ho bambo ene yekuduru tumi no se ntoso. Happy birthday to you, dear. God bless you. Yane Ebenage Heba CEO ene bonko bono shanenso se wiei yawo Latus Enterprise fonso etayechi ewo yedwuma ye die mu se wo ye obi a wa wo pese odane a wasie no wo de enioma eye papa ene yemu adwuma ba bia wo benya bie eye Latus Enterprise me pa chawo se wo pe PVC pipes o pe bent o pe fittings o pe Turkish doors o pe paint o pe chandelier light o pe wall light electrical cables kitchen sink and taps tiles WCs normal bad boot pumping machine and nioma yadidi dwuma wo bathroom to set telephone shower set complete shower bathtubs jacuzzi basin shower glass corner bath with panel toilet roll holder any dodo no a ni nyina obenya de ye kama na ye papa ewo Latus Enterprise ye wo Kumasi adum aseda house kwano so ye no manie bibia ni a freye eye 0242 61 6585 0242 61 6585 Dawood Herbal eye traditional Dr. Dawood ene dasa aso ye we ya no ena wi se wutie mi a entie me saa keke na mum hyene nso se wiase ye kwa ye bai yade ne nam wo na yade nso ne ye ko me ka ni se yei obi ani demu a wosu ni se ntine se yade e beto ne so a wakwa no yade no nko entie de oyawo ene abenedie bi e na abeto de so mesrew se wode wo hoto Dr. Dawood so a nokre mesew se ade nyina bedi aboawo ebewie uye wonom asikyire yade tete wonom stroke yade aka woni atofom mojabroso hepatitis B mu hawo enemu yade bi aha wonom ache yefunu mukro ulcer ana baabi a ulcer atowo bia prostate mu hawa wanya so prostate na yekese ana se yede rubber na atumwo waye mre wompam wuntumi nya wodofo ho adwuma na reho oba ba matumi de mawo nanso wuntumi nyem ne ya fa brodu bi na abeda ne si akwan ana wo de oba ma ne da fom bem sisaruam saa na aka wo ni nyina nye woni traditional Dr. Dawood nhyia ewo Dawood Herbal ejeso krapa ene wo edane enkane na Metro FM ni wo mu no saa dan no amu na abehu papa yi ne number eye 0244 886437 0244 886437 and 0201 681 717 osi duama yaresa entuni nhyia na papa no omwa wo awia Volta Drill Limited yetunsuo
yetunsuo Voltadriel Limited enkrofo ni modwuma ni sentine se onom wo animdifo a akwadare eba ensutuo ho adwuma wo mo animdifo omunim nsuo tupa ena onom wo mfidie ya wonom di tunsuo no enti emfa ho se ba bia wo ye betunsuo na ho ya nwem ho ya boom ho ya afrom atechem se ne ho tie bia no ye betunsuo ye bekofom pa kodwabo no a ebutu asase no ayase ne so atwensu papa kroje ne de amawo ye nya dwasa abo ni mu dia odofo ba bia ye din eni Voltadriel Limited for eninkita ho na nya nsupa wakofa nkwanchenfo ebi won betu ye problems nko na ade ne namu mesrew oni Voltadriel for ento kese na ubenya nsupa ewo fie wate kumasi ahojo da ban he ya no main office wo wonoma eye 0244 299520 ena 0266 43 2210 na yade beko heba enso wo asante beko ai dominance zongo frafra hini fie hwa ena yade beko hebal ediri dwuma ena wie ise yade kwankro bia beto so a wakon a won enkwa de ye chronic diseases kwankro ya sese wabam kura abu eka won ko na wafri wiase anka apeda bi eye abususem menwene semfo ano nka sa bi da wode e brasante be kwa dominance zongo frafra hini fie ho na woni mpanyimfo e wo yade be ko heba ho no eni ahia na wo no momoa obi se nkuda bi atume ma ya emu obi se medie ye stroke asichire yade ulcer obi se me hono obi nso se medie ye hernia obi se me nso medie ye prostate mu haw me nso manya haw wo mi dompem problem paawo o se me nso medie ye twere yade se ne etie no bra yade beko heba na wo yade no ebeko noma we ye ayaresabia no anasa asoye ye ne noma gena frɛ na de wonte ase no omo eye 0531 60 2710 0531 60 2710 ene 3P garlic mixture nso eye duro na Piwak Natural Health for ena edisa duro wi ediaba onuadofo awutie mie se wo ye obi a o pressure ba bi ene nam no wo mpe enye o cholesterol wo soro immune system no enye adwuma ye enti na yade weyi bo ha ni nyina yo hawo bi wo hono mu a wapo so na ye wo ya obi nso kura tumi hono onua tie aduro weyi natural garlic wom enti so nya bi nom na all the time wo feel very weak e woni padua ni mu a ni nyina abekwa amu anyu ahoto 3P garlic mixture eno ne aduro ni tin hwe oba Misty Heba Colinac Dani Heba eni ba bi oto aduro bi abenya bio na wo hwe ye no manso nie je frɛ yen wate de wonte ase no frɛ ne ye ne won kasa eye 0248 928824 ena 0201 000021 ya Bolivia Enterprise fo mu adwuma ye fo nyina nyankopɔ nkyira mo me chiachia mo ena wiai oniadofo awutie me wo mu Kumasi Sofo line alignment omne multi home no ene di animhwe ya Bolivia Enterprise onomo na edi future life enuane esa yade vitamins ni minerals aduonum yensa ene wo sa aduane mu amino acids dunko no omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina hye sa aduane mu matonchom enti yen yede yensa si ye boka kire wo se wo ba wo yade ha wo no bra be kire mu kire yen na ye ma wo yenuane ye nuro yi bi na di na se yade ne betumi atena ye nyina ebehwe aduane no ba nipaduane mu ama ahoden soronko nkwamwa no abeye den ako atia yade na ma ho ayeden nti wote ho otwen de no mai na gena frɛ na de wonte ase de nkyirem eye 0246 01 0150 ena 0242878090 awiai mamia ono na opanyini de na baha eye ne yire a one na ware awo mamunum ejatai Joseph Amankwa maame no ede esi dodo na ni din pa ye de frɛ ne ye Comfort Dazi na emum esi ena ye frɛ no esi mfonyini nie momfa ne ntoso na tiefu hu
na ansana modene beto so no oba de achi ame akra enra ade tan bi ama mi emu aseme esi e wo tachiman ade tan asantema ewura e konkranza aha na wonam kwa so a wo ba no boss no bi wo kire se emabunu bi ekototo abo ehwim omo ni tire ni bi o se ye yi ameka se be yesima aduonum something kodo hwere ko Ghana police e dey release aba wo ho police investigate alleged attack on Asante Hene's convoy at Techimai in the Bono East region. Onomo kire se the Ghana Police Service is investigating an alleged attack on the convoy of the Asante 240 to the second, which occurred at Techima in the Bunu East region yesterday, Monday, 2nd December 2024. First paragraph. Preliminary police investigation revealed that the incident occurred as the Asante was returning from a funeral at Nkranza in the Bunu East region when some youth believed to be from Techima threw stones at some buses in the convoy. The police are in touch with Menchia Palace in Kumasi and other stakeholders at Techimai as part of the investigation. We urge the public to remain calm and cooperate with the police as the investigation into the matter continues. Aposifo yen hwehwemu was ade ne ho. Kire se car bia na edi convoy mu Santehene Konkranza woba nipa bia oye mabunu ni yesusu se wo mu free Techimai hwa koto abo e de bo buses ni bia na wo convoy ne mu woni menhia ahemfia kasa ne oni aka bia ye nsu ewom e wo Techimai ho nso akasa e wo hwehwemu a wo ye ne mu ti obehya manfo nkuran se wo no ma akoma mra fom se ehwehwemu ebeto akoso ye besre se akoma mra fom because enra enyoma na me hunu social media so no na me mpe sene emaburu ni bi sore na sene ase ebi insight nkade bebanye nkade bebanye eza no pekure so ma Techima station akopa pa ka bi so isi nkade bebanye de bebanye hwe ye mpe tribal war wo Ghana munjaisa okay maame no ye freno Comfort Dazi oni jataba ebo nkomo kakra esi mumientie bi awale jana zaya ta tiye enti nini jaya no ye konfie pao nena mo kwa de buke ye no ko se e do mu cha na ko de na ate 25 years it is 25 years no no mu ta 25 years ne fa ma wa ka mo na ye ko na ka ba e so mo no ama ne wa mo ba wa le e ya ka ya no mo ko pa o ti ya da ya mo ko e de ba ya me se ni awale na me se o na ni ni ya ko e se ne no and that's something e je ba sa na le ta ko ni e ya ta ko bi mo no na wo pa mo ka ta no se ni ga no do ko ko ha no aya ne pa ka to wa ama pa ne da se e wa ha ya nya ne sa atonunu ni na ni tina su na de wa le ye ta dia ko ba ti tia no ho wow ni mo mo ko an ko le ni na ko mo la na ke yan traffic ni yan sha ta mo ya bo ko kan ready ya ba ta ti ye ni ina wo tu be ni na wa ko la ko ya ni ko ti o ne ba ma ko da ye ko na ye ko ne ya ma ba na mo ho ni na o ni na ina da mi tin da na wo tu be na wo ba wa ni a kan ni tu la ba ti wo mi ta ko te se e si guy me ni guy ya ni wa no da na ho oni o ba de ti wo woni o ba de ti wo na ti wo me ma kan to da ya na ma wa wa ya no na a ko na am wa me no na me me free ho na me me tu a me me gina na
So, it's not saying, I know what I can tell you, sir. Then some of your back. Let me see. That's when funny catching out, sir. Some of the people who are from the young class and the young camera. One can want some, I thought that you see later. Who can want some, Sadia. It's really young, son, and then the club in the proof. And now I'm not catching up, I'm catching up with that. If you come and walk, you will find Mamma near you. It's a little quiet. And I'm going to go to the top. I don't know. The new year, another thing you got your young. Now, the way for Mamma. If you're down from the one churches, your finance and I will bet your own church and answer the number. If you walk over, it's 1 minute. You know what you're going to do. I know what's that. This is the answer the piano. You have to see my feet. Yes, the answer the happy. The idea is the other than one of farmer. And I'm a the says, the brother of farmer. And the grandmother. And then I don't say that you want to put it the same. Once I take a look at it from Soprano. It's in Sanana Ward. It's a side of the same, some other thing. And one number of financial say, a number of calls that yet our mother for yet in Sonata. No, Nana can stand at the cook with him. Mr. Hall and I'm not a fair. No one of more for Catay. No one of the ground to Catay. And the other of me, and as a long term, I tell you. Mr. Penny, my 12 platform. And I'm telling you, not you, my 12 platform. Minister. It's my custom of a pen, I put one out to my. When you did it, I think you are right to do something that you are Yadana. Never never come out, not a phenomenal family now. That's what you quote it. And you tell me, I cannot to come in. It's because I'm in Germany. Not just us. What was for car and I know what's in the rain. Rain, you know. Never do for man and the Baba. The Baba desire and one father. If there's some of the rain, you know the commander. Let me see what I am. No, not one of our mamma. You know, what about the man? No, I want to do something and the daughter of the community was the master of the proper. Can you not tell me this? What rather? Next year now, whatever. The president is getting it. And you know what, I'm not going to my way. And you know what, I'm going to do when you come home. I can know you're talking to me on people. It's me that come here and the day and then you are papa. Now, me no me corner your fire, not to be out. What over here? Yeah, no, some of the there and it's man comes to me when you are 1 year. You tell me, me 2 years and you're back, me 2 years. When you have the answer, hey, then I would jawadi. I was our own worry beam. At the end of the year, I was on worry beam. I don't know many person who. No, boy. What will be my front in our own penny beam? No, I'm a problem. 30 years I come to work. 30 years. And I know no woman pema. Let's see, one camera, you were done at one camera, no, but you are no sir. And she lives here with me. Big young and I thought what the car to my friend. Maintain says I won't say Munya and I saw you with the general so worry beam. No one's also worry beam. I said, no one after one. We'll go down just to catch yourself. I'll just be on the number of some points. I'm not one of some of the another son of the it's not one of some near and never
ni ma me jai. Want to. What you are talking No comfort. Papa. Ensa no o fa no manoma na da sense ka ko ya ka so wumpe una o so wumpe ya bu yo ya what do ya wa ya ta ko ya da no ya fa ya sanka da ho o ye deni ya fa tini wona ka wo pe na je ka to se da point ta ko he na tini akoko awu bra tini ya wo ya men kasa to se na na Miyali ni muyali ya kusaba ta tutamata. Miyali ya ni muyali jai na mwa miyali ya no. Ni muyali kwa baba ta tutamata mana. Kasi ya wa mutenda kupa do. Ya wa mutenda ya so wa. So we no bana we ya kwa ya no tutamata baba. Na ya wa kwa ya ko da ya no. Wa kuru mun ta ya ta wo ya. Wa kuru ta mun wa sa. Kasi wa ako wa ko ne wa mutenda o ba su ya. Wọ́n ti ní ẹ̀mẹ́ àwọn àtẹ̀tẹ̀ yẹn. Wọ́n yà ọkọ̀ kó fà bí àwọn tó ní báyìí. Wọ́n ní ẹ̀sìn wọn àwọn ní ẹ̀dá sọ̀rọ̀. Ẹ̀jẹ̀ náà ti ń tí nàá mùsùlùmọ̀ ọ̀sọ̀ ọ̀ wọ́n já àwọn tí ìyá mi sẹ́ wọ́n ti wọ́n ti bí ẹ̀dá sọ̀rọ̀. So what's up though? This kind of stuff I would move you. That's how I would move you. Let's run against me. Because I ain't sitting now, the old pen out of the yummy. I don't get my alcohol. You're singing, Carlo. No one would say. You keep up yesterday, sir. Let's take a time out of them. Now, who wants yesterday? If you are down out of the car, no one out of the family, no one out of the young girl. Yes, you're not one. I'm no one. My friend, I'm no one. No, Pawasampa. Okay. Esi no Comfort Dazi. Obade achame. Agra. What esi Comfort Dazi nka. Opanyini oyere no di atete pa na odinemu. Ono na be kana. Aha, wono wantumi anka nti da mebusa wo no. Di pa na wo ye no. Me ban se me ye ni bibia enka ofiri hoko ya che se otie ni nkasa yemu a. Me nya ne hwe. O se ma asem de wo mpe.
na mmom de na wo de ye ni nyina wankwa mfa nkoto na busuafo animu da kosi wi enti de na wo de ye no kokko menye no hwe enti ne ba ne de na ahuntia na ma ne sesa ne yomako sese wo su hia wonsa oso de bebrɛ okay arofo ba de achia me bebem awiai Madam Elizabeth Faith prophetess on a Faith Homeopathic Clinic oda no and awiai a very good afternoon to you oni wadwuma ye fo nyina nyankopon hyira mo Faith Homeopathic Clinic ya wa henema kokoben ye Benjo Max Company no ewo 18 mu junction ne so hwa Faith Homeopathic Clinic ahana se oba ye de yedro be kan nansana no ye be ye hwehwemu bia sefata de sefata ansana ye de yedro account Faith Homeopathic Clinic ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so oyawo nipadua ne namu nyina beko ye twi free nipaduam detoxification afei waye mre wompam ana stroke de wato form wuntini mu twetwen ana sikire yade bi na hawo eye nipadua mu yaw ani ho hawo ana wakote namu yade bi eye ulcer ena hawa bra ehwehwemu a ye no ye pehunu baabi a yade ni free ni atakre free ho Faith Homeopathic Clinic your number is 0244 58 3859 and 0275 969414 Faith Homeopathic Clinic. Awiai abapa mo your biggest online shop and area se wutie mi a mo asomra ha o de ko Google Play Store anabra App Store na be download the app no abapa mo na wo download wie no onua wo bo wo homode na se wuwura mu a enioma wa ha enioma de bi wa ha pa abapa mo ade bi a wo hia be boa nipa wo dada setrem no yeton bi ye nioma ye ton ni nyina nso ye papa ena ye de ebo ne nso eda form abapa mall muntie wa download ye wie no de wuram enioma ye de siesie dem ti se mfidi a ye de lat ne ma no de de siesie ye dem de ye ni aye yusu te se phones laptops TV ahodo air condition fan ahodo kitchen nioma ye use entade a ye hye enkonwa nioma ye di nua ye ni nyina ye tobi hwesa abapa portable washing machine eye 399 Ghana cedis oti wo twen de ye nioma ne boda form into ni enkamum wate ye no manie se wuni phone ade be download the app na age ye na ma frɛ yen kan de wo pɛ ye mo ne bo nkyerɛ wo send you sikatuaka na ye mfa wa de mrɛ wo abapa mall number ni ye 059 338 6133 and 059 339 1848 and now we are midima for a clinic Dr. Time da so se wo be kumase abu akwa agogo a ho na papa no odi ni dwuma free o se wo ye oba na wo pa wo na se ma bra na midima for a clinic be di amawo or the time beto so amoawo eye hepatitis A B and C stroke yade ana wanya kidney mu hawo waye mre wompam ana infections bi hawo bema unsu a wo de mo oba na ntumi nyem no nkwamwa ne wo form bi awuwu wanya hawo prostate mu ni nyina no bra pressure bi hernia bi stomach ulcer bi ana se diabetes bi unsabuo mu na enye bi a ni nyina no unya ba beduru abu akwa agogo a papa no the time beto yade ne so amawo ebeko obefa wate ne number ye 0244 77 4282 and 0245 61 6336 Ewurade fie heba center Dr. Mankwa we ma menchi achi ana mo no abedwafo nyina ba so se wunya ba Kumasi krodua mu a krono mbosie Red Park ena papa no eben na papa wasi wiase wonsate a utumi nyankwa onaite a utumi nyankwa nanso utiti a wawu enti owaduro nwanwa bi a odi yetiremu adwuma wutie mi wanya haw bi wo ti ho bra no ma waduro ni bi na mo awo enamu yade bi no ate etwere yade haw stroke yade de wato form waye mre wo mpamu a agwagwa no obemu afo ho
Sabi wonsa buo munye wuntiri mu twetwen eye all sabi anaze mujabroso hawo. Ni nyina no ni hia. Ewurade fie Herbal Center. Dr. Amanko abeboa wo. Ne no manie je frɛ no nkasa de wonti asen papa no aye krado ama wo obekiri mu di ama wo. Eye 0244 09 3915 and 0549 20 6633. Nyankopon ya adomo a memene da hai enya asam ketua o adofo okundi anim memene da kwasi ada anya hwekura kinkran dwada ni nyina ahyem ni nyina ya wo election warehouse ho asem na meka kire wi abato no de opeso te de opeso hunu de abatwam ne de toto de ekoso yi ho ni nyina no ye be kire wo eniomam amwo hunu enioma nso ani so afei obo papa no se yafre no wate papa yi ordinance abema no na papa yi penu bieu eja wo pe oyere no back ya meseka sem fantimamu a yania ye betu bofo afiri ha ka ho ne adigwa ato akọ ne akwa akosere no oyare wankwa ankohwe na ade na ayesa krobia oba we afiri awale ase o se won wale biom okọ mako okuro mu mpremienu yaba ebesi nne wabusuani bia kura mfiri ni kuro mu onsi ma ha obia amfa afon flame mfiri wo kuro mu ho emmai kura meka nkyere me se ebi amobaye ti sen 13 good years ni oyare wo kohwe no na oba we fla wale asha so wale ri o yare esi anya hwe kura so ne wo manum eye no kore me ko ho a roya ni mu akese pa me ye na dwuma na ofle obai ne kasa roya ni ka kire me place fi ho ma bi si ho nti wo so wa man hwe ni yi a oba no de asem ebe to so me brothers adofo omo ekọ maami ho nya timi ka kire me play say maami wo fie pa de kro bia kan betena ha yi na okọ ho no ko ti akonya so say me ti akonya yi wo be gina ho na ne na kasa kopim se wo be wie wa wo bla no aka nya say maami me ko obo akra Sunday also the baba asa odo ni nyina asa odo ni nyina asa okay enya nwanwa o mi enu nyina nko monye de okay efiri se obi bia nu wa ka no yonko ho asempa asa bibia wo ne mre odo na asa se ya to otai no na aba yey asemu awade ba ko fo na kwa ge be ka se ka hu ehi papa o ka kai bra o mushi aye pa ni mu odewu na unu obi ahia na odo na ye susu kai na bompa ye se nya sa ngozi awieye na wa hwe ye bedrum de bi na dia papa yi ken dia maami ken na so wo ka bi akura adisia ba kwa mpese ye fafiri mu titiri ma no a eye o mu se o mu mpe awade no na nso ensa no daso wo mu ho no enye se wo susu se awade no ompe biewa fa bema ne nsa koma no oton se wo de bema ne nsa koma no mo ye japade na o se onya bia obenya bi enkyere se wo na wagya awade nti wo ni hwe ente sa se mo ye bribia wo de kwa na se onya bia obenya bi na de wo ho efise adoso dodo ema bebre ebe se mfie miensa nie wonte awade ase fansa ne konso a buei fanko o ka so o menina jai mfie miensa una jai fansa ne ko hwe on se de ne e kire amamre nu mu no se nsa ne wo ho a e kire se wo da so eye nipa ne eyide no honhu mu no ana se akanfo gidie mu no se ba ne sa na akofa be ma fofora e kire se musuo ni esan bi wo ho a wo se ba wo so because of science no na de na fansa ne ko mara na ne won oba ne be ma eja ya wade a eba so wo ba eja wade a emre se wo jai no easy se ne wo penu bia eno ane nsa je onsa asa on fa hwe nka ho be ma mom no ka se wo jai wo ba ye bisa ho nsem bebre on se awurai jataba bono wan ka je se we de kire se papa ya ne bibia no nti na ogina so aware eja yo won de wo se wono ane danija
ene onim se decision wose wajai jata ba se wanya foforo ana wose da bi mi ana me se majai jata ba ye wose majai enka ye be ma enka nsewe we na ne ho afono entira wanya foforo na nso so oba de no ane se majai enti e ma no a amanfo nsa wo mo ho no munyiga na mo fa nkoma wo mo na mo ne wo mo because akan for amamre mu no se oba ne be ma te ho na be ma ne kofa be oba foforo a enye news enti won fa ne nsa nkoma ano no obetumi afo oba foforo obetumi aware foforo kra na nso so na wo no te wo na udi kom fa koma na ebi kra na akra na obi pewo maami waso watena owura yi waso watena ho 13 years yi amanfo ba ne naso ubekom kra ensa na wontimi mfa maaye no enu nti na wontimi enwale osisese wa hyehyɛ kama ai papa na ni di akiri onya ya gobesa aba owo mu ageye papa na ni wom wose ko owo mu ageye na papa no papa na ni wom na ni di akiri ototwene ya na afa di wani abre said ya mesuma hu o mo no nka ebi nso hu afetan de onu waduru sesi nti ale de oboa wani da so wom ekura de atere o sin ase de na ate o sin ase ene ese bebire na wa bonten no na hu no ohun se ope se ohun se kron se o preach u pa o tie the preaching no a o se o pare wonu mu kasa o se o kasa de ope ba ko peti aja ka kire no o pa asem ba ko bi na afiri wo eno ani se fa so ene de menka se no na o peti dia ene de nya ade o beti na o ade no o peti o ade no o peti se bia me sa akọ ne na akọ kasa no asan ba fie na ko akọ chewo no so de me de na me mpebio okay eja enti wose wade onsa no ebe brew enti kan wakoma etu yem na se unya bia na waji o wone no atena enti wo de waso wade beba se wa ntwe ne tintintin bia wose nansan ne ho na enye de efise eni se wanya aye be mienu ewo nanim to odi afisi adaba akọ wie de a emse nanim beda ho na wone ne abusuafo ne de wonsa abrew enti akra enya hwe saa na odote edru ba bia esesa enti saa bere de waso wade beba enti wo ma no na ye mompa ye se nyame be pagya wo mu na wode o masibi apa bi se be ya adaache